innocent or shakawa, the better. Maybe I'm sure I'm saying it. I didn't any price. I mean, it's nice and you say my own channel. Never you say about my own channel. It's a baby or oh. I mean, I'm the say, I don't know woman winning now. Huh? I don't know. Yeah, you're very and yes, you're very. Only open when it's on his remaining open with Eric Shaw Bachana. Eric Baba. Uncle Eric Baba. Uncle. Eric Baba. And not make her tell them when now. No one in now. Mama, the Pia, what you say? I bet he said, by anyway. He's a man anyway, just a year about, just a year, but by his and by any funny. It's a year, but all shows where one if you have find out that is a year, but are they? No, are they? Me a two team, but it's a I'm not or Shannon or all the moment I move around and somebody see and we're doing fast. I said, tell me better. The kinds of whatever. Yeah. What got to go on? Hey, Radius. hey, I will turn to I'm saying at you. I walk up in the last woman and say, you're very handy. okay. And that's a minute, uncle. Very dear, busy. Send them in me, mamma, make us an because on Casa Mini Manada. You can't draw those way. If I was any panoya, I am drunk one day as old cousin. Yea, you would tell away one year, so dear one, Casa. Into the end, Many masses. Remember, you're innocent or shakawa, the better. Maybe I'm sure I'm saying it. I didn't any price. I mean, it's nice and you say my own channel. Never you say about my own channel. it's a baby or oh. I mean, I'm the say, I don't know woman winning now. Huh? I don't know. Yeah, you're very and yes, you're very. Only open when it's on his remaining open with Eric Shaw Bachana. Eric Baba. Uncle Eric Baba. Uncle. Eric Baba. And not make her tell them when in now. No one in now. Mama, the Pia, what you say? I bet he said, by anyway. He's a by anyway, and just a year say about, just a year say, but by his and by any funny minute. It's a year say, but all shows where one if you have find out that is a year, but are they? No, are they? Me a two team, but it's a Hey. I'm not or Shannon or all the moment I move around and somebody see and we're doing fast. I said, tell me better. The kinds of whatever. Yes, Yeah. What got to go on? Hey, Radius. hey,
I will turn to I'm saying at you. I won't come any last woman say, okay. Megafon nyina won ma ye krado na na akua kokko wa ha Pastor Julius wa ha na Evangelist Michael Antwe ke condemn atiatia fo nyine no fo nyankoda de wa ha na wa wunim se ampa na ye producers so eta ye chiebua social media for bo chinchim niema na udrum sampa anibra has come enimbraba enu ti join ye baby bia da wo bia ka ye ho na ye ni dwumadie na wano awode wasam ba na wie ye want me enya ano emuaye na wo say ampa radio gets results ampa na shane so Emma Mr. Joseph Fashion ena awia yi wa hyeme atade ye hyeme wono ena fridwada edikosi fiada wodwudwu mesitize mu akase intime so wo ye wedding wo ye ade na wo ye engagement de wo ye bia dorim pacho ba bia wo kobia na wo pe atade a efe de nensa no efa eye Josie Fashion Josephine our bom so one meet me there sports no ena di enhwene mo frɛ no e was 0243 433 465 0243 433 465 so wo frɛ Joa obajo so dwumadie yi live our Kings TV Osei Chrome TV Spiritus TV sanso ena Facebook wa Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM na watumi ahwe wo live Mr. like ye page no and like no like bi akwa like ye page no ankasa enunti ebra so ya na amount a notify wo notification aba no wonu say ampa Akoma mu nsam dwumade no ya start your time aso na obi ano comment na afa wa share bomodia na share efa emaye na mum se wo haw wo amane se de ebinum de wonum de aba na emretia wabi mo yatumi anya no yie ede ama wonum no se de wo haw no esitie bia from wo ye ba o wo ye ba mo wo yire bo wo kunu se de esitie bia bomodia na efre 0246 824549 where are producers numbers 0246 824549 055 36 721 73 055 36 721 73 and 0246 90 3987 0246 90 3987 producers numbers no fra wanom na yewo askwa yane more Kumasi City more ena edi hwani mu enu nti ubetumi ede wasam no ato aye wa ha bo wo fie asafo wabie atum live DC Inkawie Zongo Assemblyman Information Center wabie atum Gaso Filling Station Kranza Gaso wabie atum Arimbot at 32 Enterprise Kochi Bofuedu wabie atum Adepa Information Center Kochi Afetia wabie atum Saso ena Big Love Radio was Spain one also ebiatum BJ1 taxi driver Pechi number 2 one also at the ato and into join na ebraso say ya chere ya dwene and ya chere ya dwene the first 5 Oliver Syria mix na ya chemu bi wa wi ni bi no adaroma eyabra na ebaji wa chede enra Bridget story no ye wie ye de akose ne sa enanopa apreku ketu papa efreme wose nyame eyadom a ochina wono ankasa ebeso ne baketu ensa na womo aba esansa ensem bi koso ewo Bridget ne nana no ene womo ntamu a no kwasem entwa yiye enu nti wono so beba na de wonim fa ho no wabekirem ya wo twemu ya betwe wonom nyame yadom a sede etie bia wochina na yato so na mom yese ade ache ni ante asemfofra echi yese kaye nua ba bi wa ha na in fact enano a oba ye osu na ne sister Penny esu
enti na asam no ayareho eba ne se ya na pimples akese yi na egu awose na sade tie bia no ene ye benwa de kudie enti a wo su a na ne sister pani esu bi ebo no Letitia Mama oforiwa Mama ya mo ha ba akoma mu nsam dwumade so Mama cheme da asi awiai me ne ma bedwafo ene yetiefo ya taidi wo an yetie wo nsam no wa no sia no waka kire ye Mama che awiai de boko ba enye boko sa na meteta so me ne me papa na na ti ase me papa na me mami gya ye na me sua kakra nti me betena atana so kakra na me hu boy bi ye fe ne ko kupim ana me ne boy ne tena ase nti me ne boy ne tena ase na nyinsen bae nyinsen ba me ka hye no ka hye se o se woni sika nti me ngo ye nyinsen ne ngu e ma boy ne koto aduro ba nti odi aduro ne bae no ma enye nyinsen na ngu na me de aduro ne kye papa na papa se hu hia me ntu aduro ne ntontwe na me to twene ye nti me tu aduro ne to twene ye no ana me papa de koto open na opa se sa na etie di a obeje nyinsen na me se na boy ne si ka se wonje nyinsen ne se papa ne kodi anim koje nyinsen na e di problem beba nti me wo ha anwumre na boy ne ba fi nti oba na o se ade nti ne di asem ne koto papa anim na me so me papa ne di asem ne koto papa anim ana o se nyinsen na nya ne dia na se me de metimi aya afa ho no me nya fa ho na me so me de me ni mitim be fe se nyinsen obi anka wo e ka wo nko a nti se woni me se nyinsen no se ye wo ena nipadom no gu manim ase dia ena me friends so di me ho nse nti me de nsin wie no no e chi o sa ba no se late wo de me so duane ye nkodane na me so okay waka mate ne ekosuma nkwa ahene ho de ekosuma nkwa ahene ho na suma nkwa ahene dane duane ma nti ba de week me wo ahemfi na opase ne ban na akofa abanti nyinse na waje na me so yo mate na mapa se ne waje dia na late ye mpre fi nti ba fi ne o ma na boy na ba ho ma na aba de che na boy ne ma hoda na me se sa na tie de na me komi sisters ho odo me abra ti me koy na me ka che mi sister se boy ne wo mfi mi na mi sister nya abotre e bia na waye de na adwuna sesa na wabehwe na me so yo nti mi sister sintia ni stage mama nya me nhira mo se de ma ya ma me nipa nyina na be yesa nti mi sister mo hwe me sa nti me nua girl ba akokwo na me call ho nti me call se na me nua ne se ye na me hu bi da nti atoanse wa na awo ka me na nurse fo ndi me ra inside nti mo di me ra ho na me wo nti me wo na mo ka che me se akra na e premature nti ye fa akra ne ko hye machine na me so wo maka mate na papa se ne me frɛ boy ne me frɛ boy no o edi by 3 days na boy ne ye de e bae nti obae na obegye paper no boy ne ko e wansi ho biem nti papa ye no se late se scan ni ho nti che yi akra ne ko fie na me ame ko ye na bebiduro na me so yo aka mate ne ye de akra ne ba fi nti na si ni ba bi madam akua nkra ba bi a wo bi anya me nhira o anopa na waba na obehwe akra ne se akra na pomudin te sei o se de ye sa anka nkra sa na akra ne nyi nti me wa na afrem na so obe so obeto akra ne di na me so kwaku minyensa ye wan tohwe ama akra ne da enti se obeto bibia bre me dia wo de fa tobla akra no akra ne mum ne hia o so yo ate enti wo ba me nim se bia wo de niam e bla akra ne no ana jeans ba ko na ade ba entuma nka ho hwe nka ho na ade ba e ti wo de ba na me se kwaku jeans na ade aba na akra ne de na na me ka se hia enti ko na wo no abusuafo nye de emra na tu din na boy ne ko e wansi obium na me so okay nti wa na me fo ka na me ba me sister ba ko ho kuma ase me sister no o hwe me fine boy ne so ensi ho danti e kire me ko ma me no se ma ko kopi mu nhwa akra no wo se me ensi ne ho bium na me amehwa akra no me ko ho ama me ne se na on pebre ko ye adwuma se o kasa saa ebi wa no ma 10 cedi no ba be 3 days no ma me ska bium ti e kire asema ma me ne be kan se saa na tie dia obegye akra no o sori na akra ne didi wi na o de akra na ye de abre me na me se o amama anti wo de se woni ska akra na o kakra akra na ne me ba na ye de wo de ama me nti e kire ma me ne gye akra bi o me kodwuma na agye akra no ma akra na didi wo ho nyime na makogye no nti echere me na me amede ba ata ne de echere se me ndidi ana o me ka na ma me ne didi mata wa me si ma test ni sister akua no mu didi mata mu odwem ho na mafoka na ma ba fie na me ka che me sister se late me se me nsi ho biem ne sister nyima ma e komo ya fe se wa wo foforo na wonyu obi ma ne nhwe o de e komo ya nti echere na me sa akọ nti me koye na ma me ne gi akra no na me se oni me koye akra ma ba gi me koye ma me ne se on fa akra ne ma me biem nti on fa akra ne ma me biem se na onua ba akọ e sister akua ono so awo na waje akra na ma na sister akua ne sori a wona ma akra ne nufu nti eche me ko no mfa na me ka che papa na papa sisa de enko abu akọ police station ne enko report ye ko report no ba ye mba fre omo ne ye ko ho no na chese ma me ne hwe na ye de omo hwe akra no nti ye na police ne se akra ne so a onu tam se ye ti akra no nti ma me ne fama de ma nti ma me ne de ade no akra no ma me ne mu se boy ne gina so boy ne be kan se won se me ma me nua we ba na akra no o se me
na akra na awo no nsem che sa akra ne ye kokko na ono ye tuntum nti akra ne nse no na mso oku enhu hia fi se wiase ne obi a na be wo akra ne be se no nti wo de so won hwa akra na matime na meni kwan a me befa so akra ne boy ne bi na no ka che me pray se se be twe akra ne ho manso na sa akra ne da na wansore dia na che se manso twe bi no nti o kan na mapase late what asema boy na ka o kan o maame mu je o maame wanka o maame nua sister ku e o je wanka hwe na mka che se da waka mate wo de enfa akra ne nkofie ne de akra ne be fi nti papa na ahwe me sam nti wo ma na ma wi me ho na ma frɛ no kwaku akra ne ya wi o ye de oxygen si ne so nti me sraw obenya mo kakra fa blame osia akra ne papa ayira kopɛ no saa na ode ye me santi eche na papa wuye nti me papa wuye na akra ne ye no mama edu time bia obi akɔ papa ho nti me sraw sem papa ho fa papa number mama na me frɛ no na me de akra ne opa number man na ndi me nim asɛm a akra no ene opa ofrɛ no opa ka kyerɛ no nti akra ne ba na osu na me se kɔkɔ na adai na so mama me frɛ papa ka kyerɛ me se me papa ayira me nkɔpɛ me papa na yenye de nye ne ba na me na msuyo waka amate wo de ohia bibia emusa boy no busa me ye obosi akra na me pama nti etwe me frɛ boy ne se boy me papa ewu se me papa na na boa me ma me hwɛ akra nti me papa ewu nti wo de me sraw so ni mu na hwɛ kakra kwa kupim ma test ga kwa kupim ana me ka kyerɛ ne se me papa ewu me papa na o hwɛ me no kwa kupim wo wu nti me sraw boa me kakra asma boy ne beka say so be hwa akra na me ko frem papa wo sama mpom embra asa na hwa akra no nti me ka che doctor na o hwe akra o se ko fa papa wen sama mpom mla asa na hwa akra na me ka che doctor na akra ne eyare a wo hwe na o de oxygen si so na me say Dr. Evans say na boy na ka no say late say o de hu hia me hwa akra no nti doctor no ya ade Dr. Evans ya me nshira pa ko go pem de ma memrem this sister penny no cry my dear no eye ma reho enisua na watia meba ne wansa ka wansam ne wie ti mama doctor ne de nyame sie nkan Dr. Evans o ya de ye nipa nyina na be yesa bisa akra ne yare na ese ne ko hospital doctor no okuma se kra na o ye adwuma o ba bia wo se o jai e be fa oxygen si akra ne so nti makosa boy ne ma frɛ na me frɛ ne bia na odi matem na se kra de akra ne ko mu ho ofie me wa na akra se mama wache me bia boy ne wonti me ko ho ne ho ofie ko kupim okodu ho boy ne ma me ka chen se o ma me sori awon number sabasa na onya tam nhwe no na boy na me ka na me ko kwisi ma se nti nka wonya adwuma nka wo betimi ahwe me bi se me nya se ko kupim me mpabiri me pabre papa me ne wo misatuma me wo akra na me wari ni mont ni wo kanya ase me ko kajeji ko fa nam de ba me bedu de nam ne bedu ani afra me se oba ne yare de oxygen esi de so me janam no akɔhwɛ akra ne fisa akra ne ho hia kyɛ nam no enti nne sɛm de wa ba ha se akɔkopim hwɛ wo nhwɛ wo benti ama ni pama ma wo abrɛ me nya wo aka me nim se wo ɛkɔ amane me ware ɛnam akra ne ha wo menti me ne be ma ne ntama tete fisa wonya dɔ ma me ba no saa ɛnam wo ba akɔkopim wo ba kɔ akunti ɛne ne na pɛ ɛna awie me wo ha sei Akoma 87.9 anya our secretary say ye hwe ye nua ba yi a ye ne no edi nkomo yi say ye hwe ye nua ba yi a ye ne no edi nkomo yi na wo hwe sede ositie no kwa wa ye very nice girl na sede osikasa no wo wie na awose kura gumi ankasa enti ye di se ni sister su ema ne ba no wono so esubie areho kafra why kafra na ye hwe kwaku pim ye de adwuma otwi anwaka enani na nyino da so twi anwaka ena wuhia no so anwaka na no wotwi na what he sabre na wuhia no satma me hia na me ma me ne me papa agyan na me hia kakra be no nya ben 15 years na wo 15 years nti na ase ne memu odin ma me na wo kosko na wusu adwuma na me kosko na me sister ya hairdresser nti me sori a na makoho nti wo ana wa ba ho se me sister nyanyema nyina na obetimi aya ma me wa na me sikoku ni din ko me se me ma me say me ma me kura na me ne netie unya ne se de wo ma me ankasa ye de e wo ho I was late mehwe nti wo de mehwe o so ye bia na aba ho na ababre me sika kakra na me de to aduane adi saa nti nyinsa ne baaye no
ɛna wɔamfi me bio nti saa bɛn no deɛ na wo sister kra nim sɛ kwaku pim ɛne wo na wo nso wawofo nim ate na me ma me nni ha baabia me papa na ɛwɔ ha ba me papa na ɔha adwen okay ɔha adwen nti wantimi amfa na nkɔkyea wo papa na nkɔkyea me papa ti akyia nyinsan baayɛ no ɛna me papa hu no okay na yɛhwɛ kwan bɛ so ɛna ɔfa so a wɔne wo hyiae na ɔba wo sister salon na ɔbrɛ wo sika kakra no ase wo pawie pachai ti yɛnwɛ kwan a me fa so me ne hyia na ɔba me sister hɔ no ma na wabrɛ me sika saa atem so na me sister adwuma na ɔyɛ ne na enkoyie saa nti ɔba bi wa me se bi akɔkɔ me didi yi wɔ se yɛnkɔ na me kɔtɔ aduane ma na me ne na akɔ na wakɔtɔ aduane ma nti saa atem baabi a ne yɛ da no na yɛ den nti baabi a na wɔ ne hwan da na me sister ne de na ɔne okunu na etie ba na sɛ me papa baabi a na papa ma yɛ da no na sɛ ɔyɛ ba nti ne yɛ da store nim no ma mo da store nim ɛwɔ ana na papa nso da me papa de na ɔne ne yere wɔ abrosan ne so o papa ne yere wɔ abrosan so pachan ɛna ɔma mo da bi aba store nim pachan na da abrosan no ɛyi baabi a ɔda no bedroom ni bi na ne yere ne mpene ei o papa da so ti ase me papa free ne yere mpene ma mo na bedroom sa na yere no ɔno no wɔ mma ne bi nti me papa me maame na me papa di kan ware no ne oba ne gya nti maame na ne yɛ yere panyini nti me papa ne me maame ntam yɛ basa no na sɛ me maame kɔ esirem nti na yɛ nkrande ne yɛ wɔ me papa yere ne wɔ tana so hɔ nti na yɛ da bia ba ni mu na papa ne na yere ne da chen ben ahɔ ne wɔ soro na mo da bia ba ni pachan nti bɛma no wa na wogya wo homa no ana wo ma uskato aduane ebi a wo yɛ sɛ wo kɔ akɔsra no na sɛn na monam nhyɛmu de ade nyinsa ne ba sɛ na esikɔ no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ let me nkɔ na mete na me wɔ girl ma me ne girl na gya nti me nkɔ na mete nti yɛnkɔ fie me ne kɔ ma me fie na o ma me fie no boy na akasa wɔ ne dan ɛhɔ na me kɔ ya me kɔ hyia nyinsen no na kɔ nti wo ti ase na de ma no ɛna wɔ ne wo da me pa chan okay nti but o ma me fie no na o ma me wɔ hɔ nti wo kɔ na busuafoɔ hu bia bi boy ne dia ɔyɛ ne sɛ na busuafoɔ no saa ta mo sɛ me boy ne me kɔ ne ho 2 times na nyinsen ne bae boy ne maame kɔ kwan so maame ton bɔdeɛ ma test kɔ kopim maame ɔkɔ kwan so nti na asɛ ɛwɔ mo hɔ na yɛ nkran ketewa na ɛwɔ fie hɔ aha okay nti yɛhwɛ wo ne no ɛtena mfie sɛn ana bosome sɛn ansa na nyinsen no ɛba kɔ kopim deɛ me ne tena Akoma, bosome mienu pɛ na nyinsen ne bae bosome mienu bachan bosome mienu na wo hunu kɔ kopim na yɛ virgin bachan na me mfa be mada na me ne mi sister mo na etie nti e be yɛ din sɛ na wo mfa be ma ɛno nti wɔno ne be ma o break you virginity mama mpachan kwaku pim baje kwaku pim wɔn ne break you wo mama mpachan wɔno anso hu sɛ wɔno ne break you wo ɔno a ɔyɛ awe wɔne ne da first day no mu wie di asɛm na ɔka kyerɛ me sɛ late wo yɛ kama pa ada wo mfa be ma da na me se sɛ na ɔhaw a me nam mu a me ne me papa yere mo tititi no nya de si metimi ayɛ sa na fi sɛ me papa yere mo a me ne mo te mo 6 no ɔsɛ wo dem ti sɛ time be na me de metimi de apia wonte nti ɔno ankasa hunu sɛ wɔfa wo wie yɛ no wo hu nsɛnkyerɛne a na kyerɛ sɛ na wo yɛ virgin mama mpachan at the age of 15 years at the age of 15 years mama mpachan wone ne tena yɛ no nso wantwe mpena bia wɔ n'akyi antwe mpena bia wɔ n'akyi nti die na kwaku pim ehu no saa brɛ no a wonyinsan yɛ no ɔka sɛ nyinsan ne nya ne dia that's why me nyinsan yɛ no me ne kɔ on prenu pɛ na nyinsan ne bae saa atom no ne girl na akɔka ɔmasɛm nti na ɔka kyerɛ me sɛ nyinsan me nkɔ yingu no ne girl na kana sɛ na me sɛ nyinsan ne deɛ me nyimu nti ɔka sɛ kɔ yigu no ɔma wuska sɛ gye ne kɔ yigu anaasɛ ɔno akɔtɔ aduro bi ma wo sɛ nom na ɛfɛ yigu ɔno atɔ aduro de blɛ me sɛ mengye aduro no ɛnyimu ɛwɔ ne fie hɔ ɛwɔ me papa hɔ wogye aduro no afa kɔ papa kɔ no ba papa mu fie ɛna ɔde aduro ne ba hɔ nti ɔde aduro ne ba hɔ no na me papa ndi hɔ nti me papa na me so ɔn deɛ wɔnkɔ me papa ba na ɔsema me mmɔ me papa amane na me so ɔn deɛ wɔnkɔ na me sister yɛ adwuma nti me sister pɔn a nti me papa na me de aduro ne kyerɛ ne sɛ kɔkɔpem de aduro abrɛ me sɛ me nkɔ yingu na papa gye aduro no ɔto kyene okay nti ebia bɛrima no wɔde aduro ne ma wo saa no a wogye yɛ no ebia na ɛyɛ ne sɛ wonom aduro no ama nyinsan no aba ti na wode brɛ no no wɔsenya ne dia no nti wɔnom aduro no wo ma akwaku pim hunu sɛ aduro no a wode ba yɛ no me papa gye aduro no to atwene ma nom
mama wa ya we me mane hu se nyinsan ni me nyi anto agu me mane hu se mewo ana o ka kire me se mewo dia na se misumi suro se me ye agudia me ngo okay na sabre na wade aduro no bre wo se ndom na nyinsan nsen o papa na gye anya bia as a father o papa to me to anamon kokko ekupi mo kokka je say hey woni me ba 15 years anyinsan virgin ya wa breaking no wo be man aduro ni me do be ko police station ana me ye obi bisa o papa o to me to anamon bisa mama me papa wa anka ho hwe biem nti wo ma na me bisa no dada nti boy na de na oyeye no wa mbisa na hwe beto me bi ho asem be ba wo no si ane bibia ntimi nsi asem ya akra me hu asem papa panyi metimi aka biem nti wankwa boy no wankwa boy ne ho wentu nti o papa wo hu boy ne da me papa no boy ne na oba ho me sister mu nyina ya we munim boy no me sister mu nyina nim ko kupim boy be ma akotwa duro dia ma ne baba so wonum nyinyin sentumu wo papa ntimi antake any action enti boy na ma anko wanko sintia bisam se de ntia me ka cho se wanko ne chese satama me de pepa na ma me de pe ayi na duro ne ma no no e na age aka kire me se boy ne ni nsu ade nti wo kwa boy ne be di na tem kasagum e bia wo ka kire de a me de dabi ya no de damo aha de wo ha ye ntimi ni nkomo akire enkomo bia bebem ye pese ye hu no kra wo mo on se wo sesesei sa wo baji agise wo kofo papa mo papa ewu ti mo papa samai ni enko fa ne mra enti se wo papa ko wa me ye hu ena dia ai ena me ka me start sort me see ani braskam me nya kasa ni braskam pe na je se ni braskam ti ne wakwanya ne kakra o sa sa na ha utie wasu an wo hwini mu nyina na eso nsu enti o papa agi aduro na okọ ho montwe kasa guma ensi utrase na kasa straight na montwe yi ne ma afidie ne ma na kasa wodin aje frame Cynthia me pa cho wona ne sister na na oyetire no eye wa wona di mechi okay di oyetire no na di wo achi okay enti yenhwe ya baba wo so de ba sa question we wo be se wo ya no nti ya no mame mo papa timi ko e ba cho ye ko no ye du kwam na omo fi ho nkrama ho nti ye be na akwan wa pa omo fi akwan wa ti ye ko na papa ye se wuliti hia e de na otimi se be ma wa hase a wo be fa no nti na ye du na nkrama ne poso na papa ye se be sini di kan na wo na nkrama ni ni wo una nkrama ni wasa na ko kwa o papa so na wo ba ye nika wasi wa no na nkrama ni ni no so de wa twa akwan ya che na papa bu wafu pa ye ko na obele sa brand dru ni kwa no dabi no ye ko no ne anipa miensa me na Letitia ane na me Letitia na ama na me papa okay ti ye du na nkrama na ya se po ma papa kura afa ebuo to bon nkrama se we mesele ni kan na nkrama ni no ti ye ko du no boy na afa ya anya kwa yuro boy ne die mo kwato boy no kwato no afa ya anya kwa o me no fie kura ngasa boy na mo nwura fie ho eno ode de to am abonten bien nkrama na nya ize kura na hey boy no kwa kupim die nti mo ntimi enya o papa kra ntimi enya brene boy ya ntina si frankasa ankasa kura ti mo osane nkrama gumu so na mo dimri kasa yin ene geba ko na ma won so wo film na me fa na kra nsie ganna tiamu ni emlika yentimi ko ni e ko no by force by emlika na mbapa sisi ye ne ya mama masre may so rest in peace na o papa say a quintin way ena na wutumi ko at the age of 15 e kwa be so na wo fa so e kwa sa quintin no mama ne nyina nkomra na ya na afa ba brin awarija ye ya na di problem ba se na ka me ma mete ho a nka me nya sa boy na e be fa wo kro ba chai no do ko no sign de wa ba ba chai de odi machi no adamfo no no mu nyina atwa anyaka okay na man na mso ma we hu oh okay nti de odi achi no o se oho akra ono wakra ono mo mienu nyina atwa anyaka nti ono ase wo ba busua ni mu kra da because obra adamfo ena nam so na obra be hu se
wo bra na no twi anwaka no wo se de odi machi ni ekunu ne saa anwaka driver no ya na danfo ne we ni fa oh okay ti se wo sister kunu adamfo asa dan na kura no na wo sister kunu na adamfo no wo hunu se wo ne anwaka driver no na adamfo no ye no wan kan je say twen ho na usa na bia boy ni suban but ohun die ohun ye bla be ohun ye wa mo sister mane so no ni nkomo ba mi sister mom de wan ka hwe ankyere me de sa atama mi sister ka kire me say late e ko kupi me ha adwen sa atama na nyinsen na ba evi okay enti ye hwe nyinsen no e ba ye ni mu no wo ka kire ne say wonyem no a e na wodwane te koye ana se bia wo obehwe wo kra wo ka say wonyi ngu no obehwe wo kakra dura ni mu no na bia wo hunu se e bia wo boy foforo enti anya ne dia nyinsen ne ba foforo na me ka kire na ka se mi ko yin e kire de onya adwen sa kire bi mi wo ha na bi wa waba ebe enwumre pon odwuma bi wo ba fie ho a ne me ne be mo ne etiti woni edidi nkomo ba e kire me hu de koye ya boy no eye sade no na oba ho me nyinsen na ka se mi nyingu na me nye gu kire de na oba fie bi wa ha metimi no aduane na me ne nyina opon odwuma na me ne na tena di sie edidi o kwa no makoja ne kwan na me ma ba fie na ma beda nti eye den ena sansakra ye no eba ya obestati se wo bedi wani se sa atem de ma we ni ba ni se sa atem amenyin sen ya kwa nim kakra no na o ma mi sika enko hospital nti ebi wa mi sister Jemai ma ya America na asem se Brad insurance no ono a na ma mi sika ni mi sister Cynthia mi sister ya ne papa na ma mi sika de ko hospital nti eche no na ano aye den na me ka chen se ko aku o de ewu ni bi kra na eche no no obenya bosome be sen no na menya be bosome ennan mi sha se ko hospital bosome ennan na sister mami bi se wade ba ko mo ko kwako no a osane enkraman no edigu muso no anya bia mo free wo no manko kwaku pim abusuafo bia ne maame ne papa bi ho mo afa nkoto o manim e ba che ane de manko yanko obi manko obi abi na munim na wofo munim na busuafo no mo ofie wa ba bia na enkraman ne wo no na sabra ya mo ko mu se na wofo wo ho zamne no be 8 mu no mu nyina ofi obepinu wanim kakra bia sama me no mu nyina ofie ba mu nyina mpie ama ma yehwe me pa cha the age of 15 years na no ne twempra no na wofo ahu anka ncho sa mesre wusa ya ba no se no wote ntitwe hu firi ne ho mpa cha mo hu mi anka hwe ankyere o ma hu da na o mu hu o ma hu mi da o wo ko nyina na o mu hu nti mami mi saw wa wo mu bosome nan ena oja wohwe ti dia ka nyina ba ye wawofo ena na ehwew kwa kwatensi nyinse ne nyane dia ye hwe bra onyem ye ene bra owo ye na esiso 9 months aburo so kakra na esiso pepepe wawo mu se wo se me wo bosome nso akra no e premature so enson kra we nya papa wanya so ne papa adan obi o premature no eture bia ye na eya adwendwen bia adwendwen bia be ma ne de wo famu ya obi a be ma ne de wo famu na amawanya pressure sa ne ma ne tumi ma utumi wo prematurely enti ye misa BBC ya etumi ema wo ntamsa mama bibi bebre de si ye Akoma, unyi se ya so ba no madua udidi ni sa nyema na ni nyina se aduane medi na se nyemi sister na me papa ma me nya aduane ni na ose wo sister bi wo uko jina ho no me pese wo ma me sa story se me sister Cynthia no ya den no awaka no na awaka sabre na wo wonyem me pacho kasa story no de si ye wo me pacho de si ene se na me sister awaka no sa atima awaka no nso no na me wo ho na ase me sister na hwe me nti ye wo se me ma me ni ho a me na me kogina me sister no ho ye de ma ne wo nti me kogina me sister ho no a de ne wo ye na me hu bita nti owo wie na me de ne ba fi na me ka che sister Cynthia me ho mfa me ene wo no kra se ada o yare de yare na me so se me wo ha na nsuo gume no te sa nti enko hospital na me ka che se me niska wo so afi na wawo nti nso be da wati me di akọ adi makọ na me fe Mr. Jemai na ka che nse sei na ekọ no so late wo de ekọ ye besi bia no afrem nti me kodu na nurse ni hwe me no se na ya wo nti ma me frem me papa mbra
ti me frɛ me papa no ɛna ɔmo ka kyerɛ me sɛ na esi tie no nka ebenya nka ɔmo fa me mbra gi na papa ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nya abɔkyerɛ kakra na metimi awo nti ene ɔmo didi nkɔmɔ na madam akua nkra ba ɛna ɔso late yɛnkɔ nti me di na kyerɛ me ne kɔ na ɔsɛ me nampa no nti me da mpa na sa na akra ne bae nti ofrɛ kwaku pim sabre no ofrɛ no saa tam a esi ye ni nyina me frɛ no na wɔmfa na ɔtumi ba hospital ɔbɛhwɛ me wo ye ne de ɔbaa hɔ ɛma ɔmo ka kyerɛ ne sɛ ɔngye pepa ne fa akra ne kɔhyɛ machine na ɔde kɔ ya wa mabium nti otua aka ne nyina wɔntua mpapa na yi me wɔgye pepa no ɔde kɔmɔ ɔmo ɛde akra no kɔhyɛ machine mu no wansi wo biem bacho wansi wo biem nti brebe na afa wo sai yeyi wo no mu design wo akra no wo design wo incubator ni ya afa na nkohye mama afa na nhye akra na nko wanya 7 months no kra wanya ne papa no mo afra nhye incubator die nti se na me papa ni sa te papa ni ska wo de be hwe akra ni nti papa bo aduro dade na mo yiye na osma me nua girl ba ko ma ne be kuma se beto kukuyo ye de aduro no kukuo na odi no aduro nti edu about we 10 ko about 12 na awia na pie no ye yi akra na tum ti no di akra ni hye kukuo nim dabi na kukuo ni ye aduro a wodi jara akra sometimes aya na yesi wo mo pe heat anti awia ndi akwa na echichire ne pa anti awia bo ekobo 12 no awia na be pie first no na yi akwa na betum nti yi ni tum wie na ofi ni fi wa na wakọ udware ne tu ni wakọ nti mo mfa na nhyem nti wo enyase anso mo yi wa free hospital so omo ka chi on sa hospital omo ka chi say omo de paper na mai na omo nim say e di akra na ekọ nti boy ni je paper na opie no wansi ho biem nti sa ta na ye frɛ na no wonfa wanfa ti wa wo fo na etua wo papa na tua eka ne nyina ene edi yi mo ba fie na wo papa anko boy na busuafo nso ho me papa no kwa boy no wan me hu se me papa ko se ba sa na boy ne beji papa no na me nim se bia boy ne ho twere no na okwa akopɛ sika ye de aba nti kasa nti na me nim se okwa akopɛ sika ye de aba nti me ka che me papa se dada nya botere ma boy ne e bia na niema mu nye nti e bia o de enhwe be week na bia o discover ba na ye de akra na kɔhye ba week ne so ye frɛ ne sa wanfa eye akoma mu nsam akoma 87.9 FM akoma mu nsam dwumadie so anamaso egu amutie ye nua bality show for you na etwetwe enkomo yi de akopim ede no afam ebra wahunu no efie dunum waya virgin ne kwada ye hunu se abayiwa no ankasa ye virgin ne wahunu se wafa na chi enso onyinsa ye wasenya mia no maduro wo ne yinyinsa ni gu wanyi anwu ne papa mu kura kofie wosa ne kraman gu papa ya ni we wasisi yade so sabe na papa won fie sai papa na wani be 70s 55 sane kraman de gu wonum so eja baba akokora woni ne mabepe won ba bi trai ko wo 6 months 6 getting to 7 months eti akora ne na tie mama cha nyame nkunwu a faso so mame otiasefo ye kwa nyame nkunwu a otiasefo ye nyame won nkunwu a otiasefo ye kwa akora ne na tie no mama cha enti mo wo ye no mo yeyi mo ba fie ne nyina ni parent na wofo wo bia nsi ho da ama mehwemo mama cha David enti eye dan na wo ma akora ne so na wo de ne koma ba ma no e ma me de eye enam so ma me ma akra ne so koma no sa atem no me papa etu kwan kakra nti minister na wo tanaso no ka se me mbra ya na ma bebu agwa kakra kan be se ni sua tie no no ti me mbra na me bebu agwa nti me bedru ho no na wo kokopim no oba ho ana aka chen se akra no ese ebe ne de na mso se me wo ye nyina aka so betu ni din wa amba obusua ni bia so ansi ho da ana o si you okay wate on de osori oba abehwe na me si you nti me na me ni se bia wa anka ncho ma me mo se mawo nti me ko ma me ho na mkaka che ne se ma wo na se akra ne ye premature se mfa ne kwahye machine na kokopem ji paper na wansi ho ma me na mfi me otu fa me so rade ma anka se na msa de me ba ebe fi wodi akra yi koi sabra na akra na nyamso me se na akra bo so me num na wanya sabra na oda susu ana no obam kakra ye no ote ana ote e na ba tan ti me hunu akra ketu ete se
Sabe na wo so we na wanya fie na 15 no anasa na wo ko anim kaka na we 16 years na wo 16 e na akura keto 16 ye wo nkwa na akoye ana wo ne wo nuanom na koye me nkwa na me koye fi se de nti a minister mo andi akira nkɔ no minister mo boy ne hu bia na odi o mate minister na wa akra nkra de se boy ne enani na ya akra na se me frɛ boy ne ka kyɛnse bia akra ne ya we de na hyɛ ma hyɛ bia ye de ma hyɛ oxygen esi ne so a obetimi adi mi sister atem sese wo sister mo nim nyansa gugu so mo nim nyansa mo gugu o timi ni matempa ahuno de wa akra no kra de timi ka yense unu ya hye we ni ba no me pacho ne mic no o ma nanim ti akonde mbe pia ba akone ba nanim mo fa ne mra nanim kakra ma me na on kasa ya oba minim se wani ase ya ni abre enti dia wo keka che mu nyina me se oye hia eni bra se de wo nua na ni abre no se bi papa ni mo kwa de ensam no keka che mu se ai mister no de odi machi ne kunu oni ni jaye na mister ni tu kwan enti o tu kwan no enti se Letitia no frɛ no efro akwakupi me ne kasa se bia omna kwan sika na se bia se odi kan se wo sister Dwamani no on the onti me musika me na me fa musika mle enti boy ne de oti me fie be dim papa tam ni ade ntokwa ni ade wo sister Dwamani ne ntime maniska no sister Dwamani no na musa se na sister o me ye Dwamani na me ne na wo ye enti me sister no kra de oni na ni hia kra jima mani na ni kokupi mani hia ba kokra ya reho samo o se odaso ye anwaka driver ya wo ye adwuma wen o tanaso he ya okay enti wo se abra wo de akora na ekɔ no de wo nkɔ na de akora 5 months keto ano at the age of 16 wo de ne to won sam kɔe na maame na ehunu mɔbɔ mbache wo hu mi ana ewura adem to ewura adem so ma ankasa na me sa aba afie enti me ba afie no na me ka che mi sister say ni say na me kɔ maame na nhwe m'anim na me sister say you ni ntanwume ne ba ne ba ye na me ka nse kɔku me de akra ne kɔ maame ahwe anim asa obi san say me de ne kɔpɛ de wɔ maame hɔ no oh yeah na me sister mati nti oba hɔ no ma bi wa bane nam hɔ a bi wa 3 days na Akoma, me 87.9 cities na ɔkɔ obani nam hɔ no ama asan 10 cities what's the fire then me van to aduane ma akra na me de ɔmfa me ho ne ɔna ɛwɔ me enti eyade na afa maame no bagye akora no a wade no akɔtena wa gise mo call police station sana mutumi agye akora no de mama me ne akra ne kodi maame ne nsɛm no me eche na me kɔ odwom na maame no na me se ma test ade akɔku ye na nye se me wɔka se sie ya mbɛka se de me ye na me mu ade esenye se me mu ade bi se wa wo wie na kɔm de we ana eden pa ti asema maame ne bɛka se me sɔre a mame nkɔ boy ne ho nkɔ jiska me bra ono ankasa ho nye de mba jiska maame ne se bra ono ankasa ho mba jiska nti me sɔre a na makɔ ne ho me kɔ a ebi wa 10 cities no we yi ama me nti oyi mame a na maka kokɔ nti o ma na wa ma ne bag bi no ma ba gi akra ne de ne kɔ nti eche ne sika ne 10 cities na emma nti bia na me kɔ na me se ma test ade am uye yi ma me ho chim se nya bibia na me sister mbetimi ayaye de ama me nti me sura wo de wo bia aya ama me bi nti me ka asa ache ma me na nkasa na o se me fa akra ne ni kokɔ ne nya de emma no na me di akra ne kokɔ ne ma me no nti de ma na me kwa akɔgye no no na o ka chem se o mu kofi nti anyum ya akra ma bagye no maame na amfa na ama me biem uji di se wan kɔto akora na ntwene maame ne so mama anto akra na me to akra na to atwen ka sa atam a ame wo foforo na nka mka se me fa ne kɔ hye machine mu na boy na anyen sa atam na nka yese me de boy akra ne kɔ ma boy ne maame no hu so ye oba atan na nka mi hu de ba maame ne be de e bia sabre no wa bre wo mo wa bre boy no o ma wiska kom de wo ba atan akra ne so wo samu ye ne yie sika be kom ne ade enti e bia fe no wa bre enti ne me be gya ya akra na to mo me kom ba bi ma nko gya ya akra na ama no de kɔ ye ne se me kɔ odwom ho na maame ne wo ho nti edu tam bia me ka kokɔ timi ba gya akra na nti enyimre na obepon a na makɔgye akra no na me de na ba fie nti me kɔɛ na me de akra no kɔma no na me ba fie okay nti me de ba fie na ɔse ɛyɛ akra na ma ba gye nti me kɔɛ fie no na wani hɔ na me kɔ fie no na ma me nua ba ko bia we friend sister akua na ɔhɔ ma afana ma me sɛ me ma beto akra na to atwom zi asema me ka che sister akua sɛ me nto akra ne nto ntwene ɔmo so da fi sɛ me to akra na to atwom so sa atama ga akra ne sua na wo ye ne hwe enye ye no sa atam na nka yɛ sɛ me to ne twetwene mo so sɛ ma antena anto antwene sɛ na akra na yɛ nipa na me beto na to atwene nti me kwa mo so mo fa na ma me na me ka che me papa nti me ka che papa na papa say ade o mo ye ne de
okase okom dipa boy ni mbu no nti yenko police station yenko report ti yenko report no mba frɛ om dom ko no se o akra ne sha nti nya de se om ma me na yede agi akra no nti okasa na asema boy ni gina obeka se na ye akra ne yetuntum na ono ye kokɔ no nti akra ne nye ne ba wasi akra ne ye de ye tuntum na ono akra ne ye kokɔ no boy ne ye tuntum boy ne ye kokɔ tuntum na akra ne ye kokɔ no nti nye ne ba nti na mse kwa ade a wo ye yi dache wo betimi aba asem wo no ka che mi pray say si ebetwe akra ne ho manso dia na sa ade che na akra na ansori a ebeja manso ne twe na me ka che ni say ni onye akra na ansori a aha na che say wo botaye bi so obeye bibi ana aha nti na me so me ka che ni say ene se obekum akra ne dia na agitum sa akra ne nye oba se obekum akra na to atwe ndi o so aketekete ne wanku na to atwe na se matete na se nem ubema akra ne sika na ka che me say si ebetwe akra ne ho manso dia na sa akra ne da na se wa ansori a ena mka che nse ni onji ntim sa aka ne nyamba na onye de onya amehwe na mi sure se bia eni tika me papa bu fu se na che se wadwen adwen e wa akra ne ho se bia ebia yen kan sini pio ba ebia wonya akra no ko obemia ne ko akuno se be ya wa fe won sa me ha na adwen bia biem enti yen hwe efri ho ebepem se no ohun akra ne biem onnim akra ne sunni no akra ni mo papa wanya sen 15 years woni mo papa na no kasa akra ni timi yare ni ade no hospital ya de oxygen esene so sabe o yare fana mama me ha chode o muni say o asthma nti the last time bi me ko hwi ba na o ma me nua ne wo ho nti me ko na o ma me ne nua na okoto board nti e kwai na e twihwe sister bi bi e kusa na e se sister kwia ho ana o sister kwia e koto board na o se nka bi bia na me so enke ebe sister kwia no se na akra we se na me se me pa che wonni no se da bi na me se kokupimba no se sa akra ye ka mo na me so sister kwia no se enne de be ye ne se ma me fa akra ni nkosie na me nko free sister na me se sister ni hu akra na obe hu na nti odi akra ni kosie nti ye na me sister kwia ho ani didi nkoma na uma ne de akra ne ba na obi se sister kwia se akra no ni no na se da bi na se wonni no na se da bi na se kokupimba no nyame se nkan ke sister ni sun osuma aka ni susun osun wo hu no osun mo di akra na kokupima busuan fo ho biem akra ne de mi aka se de me fa ne nkoye na akra ne ya ono akọ ono a na se mo ba kumase no ana o se mama me nua ga ba ko ye fe na amba ane nkoja me na me nkohwehwe me pepecha ko na me se wa oni me se o fo papa na o kasa nti me de metimi aja ekọ na o se mama o de mama nko nti se school mo bia du time bia obi akọ papa o me nko ade na se meti wasa mai mo bombo na so okay ene ekọ na man lole fe 20 cedis na mse ne ekọ ti so go du honum na ma me ka che ne se onko fle mi nko po obi ne ye me pa ache ansa na mbaji akra se mo ye den se me bi ma no aka che boy ni sakra na nye ne ba ti mi nko po obi na me pa ache na o ma me na sorry a o number sapasa ti eya me ya me aso na me kan sister akua o ma na o ya dia ma na ye me ya 15 years se me nya adwuma ka asma patient ka mitimi hwe ne da 15 years ma bre ankasa adwuma ba na wo ye mama na me ko kejeji ko fa adwene ebeton echi kwa na me bisa mi sister mitimi ko fa wramunam e de bre nkofo wakofa nam na ukọ no ko fa nam na aba ni afre waka che so oba ne yare mitimi be ton na ma bla me ba yare da hospital de oxygen situ mitimi gya nam no ho na makọ me ba na bi wramunam na nsha fridge no na bi ase na maboka nti mame ye hunu won kasa ye mu na de ba hwe ye no se enamakora ne so mpo ama wa warrior egui kire me woni bondi enti de na nam so mama warrior egui ye no na me wo Kenya ase na me ne be me bi na net se ba me bes me ko ni ti enti me ne net na wo ye me ho ade kama mama omo ma me sika na me kokwa ase kejeji akofa nam de ba na echo ye hu se o ma ni afre me na oba ne yare ana sei enti bua na me akofa nam na me de nam na be du wo no ni afre me se oba ne yare che mi jana mo ne ho kwatra me ba no ho be ba na nam na sei nti eche so na enam se me ba na ho kire na situation wo mu no no ondo me ba ne biem nti me ye madwen se me ntina ware ho bekum me ba te wo se mi jai betina fie ujiri me ba chai ujiri mama pa chai wonya hwe se bia su ba bia na wo mu e ma akupim ene wo eja ye no ebia na wo de call mama be ma ne so a ono so e ma wono so ni wuja ye mama ba je de bia ujiri me insisa Letitia mama ya panu kro mama de wo na me ka so wa wunim sedie be ma na osite
Kwaku pim so nim se de ositi e. Minim ni suban. Se wonim se de ne kasa siti e. Enti na me mpese me twa ntora ka asem no ho na. Am pese kwaku pim so wose me bua. Kwaku pim mra anaso on bra ne like me stress se de me kan nim a Nyankopon kwan ya pese o de me fa so bia mfa me mfa so. Wo gidi se woni kwaku pim tia no wan kofa be ma bia wa kire. Mama me pa cho de bi. Wo gidi se na wo bu ne maame because nka kra de ba bia kwaduru ye nko maame kra betumi asom na fe maame no nso ne wani nya nan. Wo gidi se woni maame no wankwanya ne kasatia bi ebia na wo mu ade bi de chire kanu kra no de wo mu ni na kasatia be mu no sa atama me to omo gi akra na omo amfi no mama me bufu papa me ka chiri prince mama senka akra na senka obaba bi na nka wo ye na sa ma ne ewe tu na me ye sure so ye obata na ka obeti agina akwa ma akra no hwe o hawa ma fa mu nyina mama me kai se mle bi na me atama me wo ye mbanya na me de me ba ne da store mu ho me bani ni kana ye ba ko pe sa akra ne be da che be de ntuma chichire no me sia ha ta na pa na me de asha akra no ni nyina na ma me na wunnim ni nyina ne kama me wo ha enka we nyina ntimi ha pesa Letitia mama Letitia mama ye penokra bi ewom da bia me kasa sa wo kwa ba bi na akwaka asem a wo wo fom so a wo ye ye ne ka na waka be ma ne de enti sa be ma ne ba na obeka wo fom so a wo ye ye kra no a ye nim se o wadin kan kadada enu ti anya de bia enwanwa enti bibia ho enti na me sure say bibi wa ma ye hunu me cassette ma me nya ma me cassette ya no wo ye da bi ma me cassette am krade me chese kwakupim no o ye ne bone bi kwakupim ma anya ne bone bi obusuafo ye ne bone bi o ma anya ne bone ba ono de oye mabusuafo bone kwakupim ma ye mabusuafo bone papa bi se sa atuma akra ne ya riye no na me papa enye onu a ne said ne penny se me papa de be wu akra ne ya riye na ya de oxygen since papa na okwa ma that papa so no yare oxygen no moji da bia na etimi bam presen mama na ba papa ba 3 days no no munsuo da oh da wo so obi a wo jo papa na box aka ni papa na box aka ni nyina na mi sister no wa kra no ene mi sister no mama ena minti no mi sister no ne na nka wo so wo no ene be bre free ne nsa she me friend na onti mi mesika na ho ma akra ni hu na odi abra na nsan kwa lockdown e bai me one of friends late me so ma tie dro bi nkanti ma me kota dro no me fa ba akra no ho bai she me suro ya we no she say no ho problem say ni ya we ni ba betimi a ha adwen kakra di ya we ni ba ye nyina no Letitia meba ya we ni ba ye nyina gina on ba ye beto so ho say Maa Akos I know kwakupim he can do more than this hey wase wonim kwakupim na me money panidi na obetimi ayede aburo so say and he have one friend called Kofi he also this same not just what adamfo bi ono so friend Kofi a sa Kofi no so de adekro say ya na eye wo ba bi me pa cho Kofi no ena na aye sister kru no ayina mako on say ye won Kofo bi wo a omutimi yo mo say omo ye team bisa na gang bisa na je say omo dwuma ne say omo say amanfo masa nze sa Nkofo bi anti that guy na o kan onim adwuma omo ye say omo de ma no omo nyim wei no omo ye ni say omo nyim wei no omo ye ni say na Kofi ono sa no omo te so na ya na ade ye me ya ne say nipa wei no ono ni nua ma obo omo ho ba yo ade ya nam di ya pa no obo ni nua ma ho bai o di ni nua no ko school so on ko school no me nipa kese na ono obi aba ya fefe kama sei ono de wa say ne life a say ne life a wonam a on de che say ne say odiko sa ni ade but akra ni o very nice but akra ni o na wo samre kra de edu de bia me kedu samre ya ka ni hu biem wo be ji a ayanu nyam hye samre so ne na ma wonu ano no enti mako wo bi nim no na amanfo nse din bebre na ababa boni empese e bebobo om fama ye de wonim no bia frɛ won frɛ na say Facebook nso on tromre ye na ye hu ko e be fa so a baby wo hye bia minim say akoma mu nsɛm de mu dura akire ye nsa beka no ye dura akire yeba ye kwaba na ye ne yeba no o ha aba be twetwe nkomo na ye ne yeba ne di nkomo ensɛm a ye ka no akra ne kan areho na kwakutinsi akra no kwakupim wasi akra ne ense no ye di foni beto so na fe wahwa akra no
sɛ wɔsɛ wɔ papa no anaasɛ wɔn nsa wɔ papa no mmarima bɛbi tiri mu aden moahyɛ mo ho bɔne nea moyɛ ne nyɛ an obi bɛkasa the age of 15 years ano ɔkyerɛ wɔ no broken home no a ɛsi wɔ ne fie no a afei ne wɔhunu nea wɔnyena brabɔ a wobɛnya ne fa no no ebi na wɔma nato akwaraa no nti wɔmfa tuo wɔn de anyɛ ba nti wɔmfa tuo nkɔbɔ korɔ no anaa akɔ akɔpem yɛtwa ho aba sisi a Global Fertility and Specialist Hospital. Because on casa wa mimi ma no da. Twan tro to so en fa wo se nipa no ye ye ntro nkwa de se wo kase. Ye yi wutiri we ibone ye se wo bie wa no kasa. Enti de yen na yen. De yen na yen. Ku mani ma se. Sese. Ema na na na. De me mo ye funti o ye innocent o sheka wa ye bebe. Na me bia me twom na ma se nyina di. E de na ntina nipa nsa me ne tina se nyin se ma ya on twe no na mum nyin se ba mum a o twe no. Nti bibi wo ho. Oh. Ani ntina ambe se ade na wo ma wani na ho. Ha? Ade na ma. Ya do be ye wi nti enye se ewi ti be hwe. Eric sure baba china. Eric baba. Uncle. Eric baba. Mima uncle. Eric baba. Enna me ka to se mo wani na ho. Mo wani na ho. Mama ga dia what you say ya. Abena yin se ba anu we. Yin se ba anu we ni. Just yin se ba o. Just yin se ba yin se ba ni pa ni ni. Yin se ba on show su ba woni bi avanjira o da. Yin se ba. Ade me ko ade. Me e tuti ni ba. Me se ba pa. Hey. Me no o hwe me no o no mo ba mo fra no en se me si ya ne we di me fast atete me be the kinds of eh o de fa ho di na wa ya hwe ye wo o ga ko kuno ho gate Radi Yesu I will turn to I'm saying at you. I won't come any más woman say, you're very handy. Okay. Because on casa wa mimi ma no da. Twan tro to so en fa wo se nipa no ye ye ntro nkwa de se wo kase. Ye yi wutiri we ibone ye se wo bie wa no kasa. Enti de yen na yen. De yen na yen. Ku mani ma se. Sese. Ema na na na. De me mo ye funti o ye innocent o sheka wa ye bebe. Na me bia me twom na ma se nyina di. E de na ntina nipa nsa me ne tina se nyin se ma ya on twe no na mum nyin se ba mum a o twe no. Nti bibi wo ho. Oh. Ani ntina ambe se ade na wo ma wani na ho. Ha? Ade na ma. Ya do be ye wi nti enye se ewi ti be hwe. Eric sure baba china. Eric baba. Uncle. Eric baba. Mima uncle. Eric baba. Enna me ka to se mo wani na ho.
mo wani na mama mama ga biya wasu sai ya abin da yin sai baya nuwe yin sai baya nuwe ne ci san yin sai bawo ci san yin sai ba yin sai baya ni fa yin ne yin sai yin sai ba on show su ba wani bi aban jira wata yin sai ba ade me ko ade me ya tuti ni ba me sai ka ka me no o share me no o no mo ba mo fra no en se me si ya no we di me fast ati me be the kinds of eh o de fa mo di ba wa ya share yɛde etwagu ɛma wo baabi bia wo bia Kiss TV Osei Krom TV wɔn atwa tum Facebook Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM Spiritus TV wɔn nyinaa no wo hwɛ dwumadie yi bi na afei information centers ahodoɔ ɛwɔ nso wahwɛ bi ɛwɔ hɔ mame emusa Letitia baako ose ɛbra lockdown no ɛbaayɛ no awerɛhosɛm bɛn na si yɛ. That my lockdown by na me friend na me sikwaku akra na yare wo fie nti sa me de minti mi fa na ko hospital wa woni makra na ye wo nti me sure wo benya ska de sene me kakra na me fa nkoto aduro ma no ka yem so obewu awu mu na nya ne bana na sa wo pa ira me nkopo papa o ka me di awe ho su papa o ka che se sa akra ne bewu a onwu sa brem no o say oh lockdown ya nti no on fie say oh no ko ku for say 15 years at me 15 years mo a na no wo yi ba chan o ka che so obewu a onwu ana so papa ira me nkopo papa god Letitia secret bi ni baby mama me mom dear secret mama nyako wata o ni me dance ni secret mama secret bi ani baby boy ni mom tie mama wadi mawu waya boy no ha me papa boy na ha me pa sister kwaku pim ade na woka che se wonu anytime bi abehun bi anasa be friend force bia on ka asem dan che na ka obi a ohun se me papa wu okọ 4 years edi na ase me ya ko fa me papa me ansa na o me pa wa chew mo ko fa mo papa fra sama do me pa wa chew ansa na waje o ba ji akra na waje akra adamu papa ye ne boni bi ansa wa ko asema ono on fa me papa nya hwe o ti me bata na so fie o edi me papa atam ni ade ti wono de oni me papa no nya isa kwaku pim oto ne bani din mama wa fa din amba atma oba na me ka che ne se akra ne ni ama nti se oba de a me mom de na ehia ofa ntomra akra no oba na ode jinstra ba ko blem na me ka che ne se jinstra ode bre wo se na na so ode bre ne ba no so se me menhye nti ode ba na me ka che ne se jinstra ai onko bo ma me ama ne fe se bedin to ode che be maka ho ma bi se se boko ode mama wato jinstra o mehwa ne ba no obeto eniema bre ne ba jinstra no to se wo gihye o be se wo to no se piepiem ena no mo ba akuase ene mo soso mo asesa ne enti se de agumachi enti sa hye na ne ko no ahu nje kra na mama yesi nyese na meti ba wo ya ne de wan ko ne hu biem me wo ye man ko ne hu biem wan fa wo biem wo ye ne nyina me ne nyinse me ne ko no 2 times am nyinse yen ne na biem a che bepem ne ti wangugu so kura bepem ne yemre na ye ne ya ba mu ano yese nyame onkun wu a oti asefo ye kwa 6 getting to 7 months and ye de ewo akura ya ena wote hey 9 months kura baby nte se wo hu ni sei nyame nkun wate aya no akase within the same What's your friend Kwakwales? Kwakwales. Uma mesi Alex. Alex. Acho, mina na so to me Senya Barnabas. Ona na to say Senya Barnabas. Senya Barnabas. Barnabas. Oh, okay. Na what if you saying? My 15 years. Uko school. Pachai. When mo papa? Pacha Debbie. Wo papa da? Pacha Debbie. Wo papa wo no? Pacha Debbie. Sa wa ya tenten.
sɛ wɔyɛ tietia sɛ wɔyɛ kɔkɔɔ sɛ wɔyɛ tuntum wohu ne da yɛne yɛba no wa wodeɛ bra ne bɛhwɛ no mefa sɛ wodeɛ 7 months ba yɛ akwakutia reject no corona brɛ so brɛ ne sika wɔse wɔbɛwu a wɔnwu yɛne akwadaa no ɛna ɛhwehwɛ nkɔmmɔ yi 7 months ba wɔanwu yɛamfa no anhyɛ nkube tam nso wɔanwu ɛne ɛne no ɛhwehwɛ nkɔmmɔ no ɛyɛ awerɛhosɛm nyame ɔyɛ bi wo papa ne voice woafrɛ no da dabɛn akyɛ by lockdown mesomesa frɛ no wofrɛ no de asɛm na ɔka kyerɛ wo mefrɛ me papa ka kyerɛ ne sɛ da mpatwɔ meyare papa ka kyerɛ me sɛ mewu a menwu Akoma 87.9 bɔ adwaman no wɔni wɔ wo papa ka asɛm wei de kyerɛ wo akora ketewa sɛ wobɛwu awu wɔka wɔ phone so de kyerɛ wo esi wɔ som saa sɛ wo maame ɔbɔ adwaman no wɔka yɛ no saa berɛ no a papa ka saa asɛm no ɛdeɛn na woka ɛdeɛn na woyɛyɛ wɔ hɔ ɛna ɔka yɛ na aka te kɔ no akyɛ ɔka no na ne so ataatam na nka te kɔ no deɛ nti na apɛ sɛ wohu papa akyɛ ɔne me nana na manso bi dɔ mo ntam ka kyerɛ me nana sɛ sɛ ɔtwe mo manso na sɛ ade bɛkyi na mawu a nana kae no na menim sɛ me nana aboa na megye me maame fon ɛfrɛ no ka kyerɛ da na ɔsɛ nyɛ papa nyina papa ɔno no wɔ South Africa ɔse ɔno yɛ dɛn ɔwɔ South Africa sɛ mpapa yɛ nkɔhwɛ mpapa deɛ wo ne ne di nkɔmmɔ no ɛsɛ ɔno wɔ South Africa ɛkyɛ sɛ woafrɛ si wrong line so saa na ɔba kyerɛ ɛnso na woa wo papa na na ɔne ne di nkɔmmɔ ne kasa na ɔsɛ ɔno wɔ South Africa nti sɛ ɔpapa ayera nkɔhwɛ mpapa mebisa deɛ nti ɛnɛ wopɛ sɛ wohunu wo papa wopɛ sɛ wo papa ka kyerɛ sɛ meba ne wo nti deɛ na wofa mu ɛdeɛ na wohu no nti a wopɛ sɛ wohunu wo papa akyɛw me maame brɛ magyima ma baabi ɔwɔ bia nyame nhyira no mɛse nhyia sista ya kyerɛ sɛ meyare a kyɛw mo na brɛ me sika nyɔma 3 days kora na mendidi lɛ no mame tissue paper mame tissue paper mane yɛse no ɛnɛ sɛdeɛ ayɛ bia no ɛsu no ano aba sɛ yɛ nyinaa yɛsu bia nti wodeɛ mam biribi na memfa mpepa mani ase hɔ ɛte fɔ asɛm no Akoma ayɛ akɔyɛ awerɛhosɛm sese yɛhwɛ wokɔ school wogyina sɛn form 2 wogyina form 2 nti wokɔ school ayɛ na nkurɔfoɔ awofoɔ ba PTA meeting ne ade wohu nkurɔfoɔ papa nom ne saa nneɛma na yɛ na ɛyɛ wo sɛn sɛ mu nkurɔfoɔ papa na maame mu a makɔtena baabi din na mehwɛ wɔ mo me nana baabi a me nana ne ɔfa no kra si yie me nana ne ba PTA meeting na me nana a obiara ba PTA meeting ne bi wo nana na ɛba no schoolfoɔ no bɛhunu sɛ sɛdeɛ tie bi a ɔyɛ wo nana nti yɛ na ɔmo bisa sɛ ebi a yɛhunu wo papa na papa wɛn ɛne ade kyɛ wo bisa me meka sɛ me papa deɛ papa wɔ hɔ de biara sɛ mba PTA meeting biara mo bisa kwaku papa wɔ sɛ papa wɔ hɔ na papa ni ɔyɛ sɛ wo papa wɛn sɛ Kumase nti sɛ wote nkurɔfoɔ me papa wɔ mo bisa wo papa wɛn yɛ akyerɛ me sɛ ɛyɛ a wofi sɛn na mekɔtena baabi ka ne nyinaa yɛ kasa mede airtime na maka patwɛ mekɔtena baabi na mesu meba na mabɛka kyerɛ me nana sɛ nana deɛ ɔkaa na yɛ ampa
masa frame papa na papa ka che me say emi papa no na papa ira me ko hwe no enti say what fan say woni papa ana wo we ni da so 87.9 wo papa wo ba bi adachi bi obeba abejo saneba cho papa ka sa no e ma dwe se mini papa bi a na ma me nko ana eni mabusu afo ne hwe me wo susu se woni wo ma metie yi edie na wo lake wo ye school ni ya ka se die na wo lake wo susu se senka kwakupem show seba eni adia ka wo benya o maame oba ontumi enyema wo to de bia ma wo fe senka wonya papa enka wo be cho adia ba me de film papa abia ye ko game a bua mi bobi mi maame ko na eba se maame amba obia me bi obode ya o football ebo football nti ya na nkrofo papa baba gina ho hwehwe omo gina mto aduane bre omo bua boot bua singai ne dia bre omo Akoma 87.9 Akoma mu nsam eso ene waso egu a mo fra papa no ma me wotie eye kwakupim ebeya wo no 7 months premature na ose akura no enye ne dia akura ni nkowu bra wo frɛ no so papa meme ya woni me kasa me was South Africa enya wo papa na so na ono a ena woni ne kasa ne ba no ene ne edi nkomo no baby awo bia no wo de bra Facebook and TV na be hwe akura no 7 months ya financial incubator akura no sa akura no dodo anu enye yie dodo anu ewu omo nya yie na se nyame ama akura wei nkwa 15 years na je se nyame wo bibi odene beye meja wana mabedwafo nyame wo bibi odi akura beye na duru wa ye be hwe who is kwakupem no obeba beja aka sa we mi bani o wa hweme we mi bani o wa hweme challenges bay na wanya ebra wunyini challenges bay na wunya challenges bay macho papa meti se e papa si dan cho meti se papa si dan papa manyina so na me panyini e ma me jira so ma me na ye fra wo papa Hello. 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 Kwaku. Hello. Kwaku, what's a man car? Hello. Ya kwaku pim apom to say. Hello. Kwaku pim apom at to say. Oko, what on the nigga say? Me pacho Mami Akosiani. What the room na is a say we are Juma. And I'm not the name of Juma. We are Juma no, not me pacho me here, Anya. Anya. Aye. When you are a car driver. I mean, you come out say. When now way. Warm water she. Oko, what the Anya been a call now go to be all. Yeah, but I want to come out. What the abuana coy, not me pacho da bena bebe kumase. Oh, and I remember. And I remember now, me myself a far body aba. Obesa akbefa idea call on. Inti da bena be wie wadwuma because be the one dance here pa kire me a. Me pese wo bre me anwia na me de ye madwuma bi. I just open ya me dey me come ma. Ni bia me dey come from ma. I just wo ma me ka foforo. Na me ankasa de me ye obi adwuma. Ji. Ntimi anyi wadwuma no to on se beche. Oh, okay. A beche. Inti na what's that background na be free wa obeba. Enekra meba kuma se ba meba. Oh, okay. Na obeba hu. Na obeba. Na meba. Oh, okay. Me pacho me wo bedura ye bedi nkomo. Na ayi kwaku e. Ma me kasa na de ko nyina mate.
eti utie ne live wa no me ana wo bi na bo wa mane me doctor ya matinti yanko se wudi ma so be me da yo so ni bi okay and ya wudi am enti kwaku yemisa oba no oba boy no wa hu no na bacho akwana ya friend say e be me boys no me 5 nim do de ma ba ho akwana bacho friend say oba pani no bacho ya friend say dia woni Leticia ewo no no ana me say bacho uti ya friend say na edin be na wo de ma no oh ma me say bacho ya friend say ubu di uti ba kwa di kire me a ni diam de ma na no a me ka kire say ni won eno so a me ka na atifo en say ya me ka no na say do no ka ni hu do twanso mate kwakwe dia me bi sa o dia ma me mi sa we ya nsampa chaw woni Leticia awo o se akwa nya me ba o ka na breben o ka ma wo fa kwa twitu asano kwa central me a che me ma me abuja fo nyina gumo akwa no obatu akwa no to yo so ma akwa ndi en 1 week o sa di approach for better the chair e ka me born police station no enye ka ketwa nten na asane ne oni ba ko frame ka say me de mitimi kasa Akoma ka me ka ta no wa tem aka me de me bra number e ma no na ko ne me ba na kata o se o hia me ankasa me mu so be se me ba studio ha me ba ho na de ho bia no bia hu akwa se ba no se se ni adwuma ye ise me ni adwuma ye ana papa de kuma no ana papa na hwe no idi nya me de to akwa bia se akwa de friend se be bi se akwa friend say asante memu no se yewu a wona to badin na bibi sa se na wo mo wu akra no wan kasa ne di be na adema ne hu se di an wo de to akra no Leticia kwasesa no de be ma foforo di ato eno na me pese me hunu ya bi se ka tu obo kire me o me ka no kra obo kire me na no kra maka se di ne no kra se ne no kra so maka se enye no kra wonim sa me bo kire wa Leticia be fa ne ho adwen ento se wo so o de akra no ma be ma foforo se ke bi oti kwa ku se je de ke bi oti what's ana me so say me wo me hwe me ba o oti studio no ka se me hwe me ba no ima 5 me hwe obia sabi yayi nba kwa dimbe ya se no me ade kira me no obia ko wa me hwe no asem we no ko papa ho bia ka me pe na ko papa no nsem o keka ye no wo hu se no afina ho aba asem kwaku ebia na oni Leticia ewo enyinsan ye no ebia yawo a wo ma baba wa ne femu yawo a wo ma ono papa ne femu wo no wakwa akodi wo ba na wa ma papa di mom e na eti so fifren ebia ho yawo na papa no papa ne sebi obia osombosom no utka papa no beto me ba ma me ko ti me ba ma me papa no ti me ba ma me so no wanya adwuma na Dabi elema ni kika kono me pesa me wa nsema ni akiro enye papa wa ensem ni nyina ni kire ye na sa wo ba ye nyina ya tena se ola me ba tidu mo na yo hon 101 cha papa no so obi aka mete nya o da kwa na ba fa o da kwa na ba ye no o da kwa na ba fi no wa matumi o ba to me bra ne se ye mponipa fa o ma me e bra le fa wo bu se ba ko ka ho bra ni o se akwa no e me ba na se me ba what the pin and one no. Ye transfer the aqua beba. Near whom ye never exhibit ya as certificate na could name that one. After me and me ban my son baby. After me ban you who you're here. What the pin and one no. What can't or quab and one no. We don't know about. We cannot or sister will say what back. What we saw no. Yeah, no. Leticia. Mama. What be some question? Welcome to us saying. Another only part of her. Miss Wendy, do not tell why. Meaning, do you be my own? My own. Over here, I bet more for Buja for a brand of Udumbai. If I choose, call my court, only name Simon. Maybe Unisima, ukama unisima gacha one call. What's the media crane call? And I make sure say, Unisimo, enti akrana ne call. Unisimo,
Ati akwa fitia no kofi o. Kwaku. Akwa fitia no kofi o me bi so asem. Kwaku. Hwe. Na men ka asem hwe. Kwaku dia wo ye nyina me nim dia otie. Kwaku me nim dia otie papa. Ye jawa nsam obeka ne no. Nsam obeka ne no. Utimi bie wa no ka che me se. Me ka che so ka me pa cho ka se man ka se. Wo se e fen se me papa som bosom. Kwaku hwe no som bosom se na wo sika som bosom. Eso ode ne bosom sika hwe wo ba. Kwaku dia wa ye me ni nyina echi no. Me na ka me no ntwema so akra ne ho. Iti bi ma de se de atie bia no. Me ba chatam ka chono. Chatam na oburu nya na. Ya ya ko so mi wo se kan ya wo se kan me so wo ma bre wiase. Na ka me wo se kan ya. Na ka esi mi kumu no ma me nyina to twene. O ma bre. Uma me no de atie bia na uma me bona mane. Sno di wachi na kwakopim die. Na ka esi mi wo se kan sa atam na se mi otu a. Na ka esi mi kumu to twene. Na ka aban adi mi tum. Sana na nga asame ye kwaku ama pere senka obia hu kwa amane bi se ya nti uma ame tena ka se me nya adwuma na me sori na me nenama kwaku 15 years o 1000 simple ma shakra ne sa hwe uma ame nua akua ka kire me prince say oba boy ba ko no yare sa asmani bi ba mo die kire di akra na ko ama akra ne ho ato no me ni hwe ka kire o na ko pon na eveje ekrazima na ode na sembem na ekrazima na o out. The question was the Bemuna, assuming the question one time. What am I catch on? After that, Papa, Me say na me timi tutuo na ka ese me kun e ma ban me na ka me kun me na mo say me nyache ba o say me nyamle me mo ye ya mo fo mu say enwa me nyache dio me atama kenya mate akra no we say me ban na ne ka uni mi nyansa ne kata say akra no be kata uni mi nyina no ko ma me mra uni mi nyasa jene ze ka ku wi be ga wo de bi wonu ko ma jimi wai me da ase me jimi ye na me ja me ho ma wo na ne me nyinsan ye mate me da ase na ayi kwaku e kwaku mami na wo se da ben po na beba mami se program se ma de ma kan ma nya kan wi ye nya kan wi mpa cho ye hia ho na mami e ka na tro papa twitu no me bisa wo papa twitu no to ye na ka bo me a ka ko papa we e bisa atem o papa twitu na kwaku de na me bisa se o papa twitu na bo na edi na wo ye ma wo papa twitu what is that me because when we be ba anyin say 15 years na o ma be o dad me no ba na madam ne ti tinya ja semo owo ye no ya ni ko yin friji ede ne bae owo ye ko pepia no ka bibia de bae akwani di trema the foreman ene ntokwa start ye kwaku mama patro me kasa me ba o kasa man kasa what am me bi se mania what me start me kan go bem anya sa na me ka aseme kwanu tuma da kwanu tuma me kasa me ba o ka wia no wayi na no kwaku kasa aha eti better man no and stati ediabo 87.9 ene ai kakra na akataka ana bo to akran to say akra no ye hwa akra no akra de man na obo ndi na akra de man ma akra nufuo sa 2 weeks akra de man no me ma me nua no ene man nufuo no sa 2 weeks to la to ji akra the 2 weeks no say na oba ba ja akra na me mpene so ba ja akra na me mpene eti mi flag ma be no ba fa akra na kwa mi kofi o ena papa ne ko fitu no ana papa ne ka tell akra no ne me bani ni dim se na mpese ka le teacher na ka to mo akra ni di nkira o akra ni school e di be no mo de fra no na wo se akra nya wo dia nti e ban sai na wo sister bi ji akra no a no o ma ne no fo sa akra yi anya wo dia dia ono na be to akra no nyam ye ni maami ni a ono be to akra na to ye so ye nso mo nyi ye ba on ha akra ni biem yo
Medasa na oba ebekwa kwato akora atwene be ma busuafo so no wabre wo bibi ho ede na na sa wo ya na wonya ema mami me yisanya ka won ni problem ni dey we no talk me on the problem ni dey yisanya ka jina so ka wo problem kire no school ni school fees o frame we di matem say nya obanem na o South Africa biso of South Africa nya no ba bi say ne different no do person hu say we enti kwaku why do ke manje da o ka chere me say wo friend da twen friend no da kwaku jeso kwaku pem wa fra sabodi ni biem da kwaku jeso pardon kasa kwaku wa fra jeso yeah da yes good kasa da astami da hello jade mam kasa me show who school fees there make your school fees but papa o na na bodia and I'm a bodia it's not easy o sabe kamisika so on sabe kamisika pa say make my show yeah you make my show my the baby zaka say me sabe kamisika o sabe kamisika this is a jabono na eba no ma me di no me da ni dia e besi da le besi na e se me first kanu me first mo skele bi ni nyame ala o fe me no me ase me man kan kiro Utie Akoma FM. Ah, o fe me man kan kiro min dio ma me o mutimi ye me mama baba e me basa e di esi ama mahu e bi so aguko kwa kwa suma me oba me so na wo kasa da peso ba fame na hwe me ya ni na peso hwe me kan ni papa kan ntimi from kan che da penye se kofo no papa na me fe e ma efe me ba me kwa bu kwa di Sunday school me mani pintin de wo ni problem me say se mo sabe kam sika ona na budia o ma me oto no obodia si akwa wo se budia eti e don be gino me da ni bia na sa sana me sika be ba wo ha ba wo kwaku ayi kwaku esese papa no so onim se wa free so wa free mu dia me so wa free wa free enti no se duabo bi da ho dia ene na brane yekoda ne duane na tumi hwe oba me na me me mo dia se me mo dia ene se na dua bi ani ho da papa ne bodia se mi skama akra nya me ba na me pa cho se yakwani yakoda ne duane na wa ehunu a wo ba ma so sa no wo be ka se yakoda ne ma pa so mu ta kana se bisa no hello me pa cho akra no o ti obisa no Alex da so dia dia ma e se so Alex nya achai nye se di na de ma o nye udi no da ba cho ma mdi be e me ba tete on se program na we e kwa kire but se ma number se me kasa but man kasa obi hu de me ye me ne o ma me a ma ko we fu so ma tu badin e se akwanya o na na se nya me ba wo di din foforo ama enti better se o chere bia o ma me ne ewo ya o ma obusa ma me no chere o papa na o e ba je o ma me egbu aka ni sim ene wo hu de wa ye na o tintina e me a but me ya se yam punipa ngi ga se si ana se tintina sei o de eduabo na o boy no so kai na ebi gwa kodane a mini problem ene on kai dia ne na ayeka no na Utie Akoma FM. Kwe okay eti ni yakasa ene se edua wo ho a ye bekwa akodane se no ne osi akwan no a se de be ya kwan mu bebie na watumi age abofren se wo ba no wahwe no no so ahunu se wono so wa papa wo ba bi ame asemi ka de dabi asamwe na woka no me pese me hu se akoda no enya wo ba wo hunu se ababa we ye kwa akofa be ma foforo na so wo be ma foforo bi wo chi ne kwan bi so ana mami ono na ti akwa nya me ba o ene di na de ma no wase sa no o da papa on nya kwanzi ma number no mo fre kwanzi ma na se me mami na so mi sa mami na so ene ma we so ma we nyina ba
ana na so no so ama we nya ba akwa ko the last time me hu akwa no wan oba me ma me ona ma me frɛ me na me me ba ba ko ho ibida so papa no wan akwa ni akwa na tima nche aso me ba kita ma wono ubida me ko papa wan obeche dem ayi so Kwakwe say ye bisa na bi je na bi je wona na no odi nya me pacho me bo say ye wo akora yi na wo je ni to mu na wo hwe ne sa wo ba from na hyase to so wanyini yanke bisa ne sa ne papa wa ya enka nya de so obeka sa ye wo isa eno na me so papa no so antia na o mba to akwa no to ho no pata ma akwa no tema so to no to ami mami ni ani manu fo sa na sa anya ne ba ne wa anya o ba ne akwa na ko ba ba na twere wo na ka mami ni ani so be fa na mani no fo obeto o se akwa ne de o to no to wi no o se mami ani so ono so awo ati ya he wi na akwa na kama na akwa na ya he na wi akwa na kama wa be fa ba ko se nya me ba ni akwa ne bi ma mami na ne ko nya na mi ko akwa ya wo no 7 months 7 months akwa hospital ho ya so wo ba gi pipa wo ko ye na horom ye hu bi akwa ni incubator akwa ya financial wana ka sa chamo no me pa cho mami na kan oh nya no kre madam e ti bia se no ya so fu bia ti so awa nya no kre me ba me ka o ka ti mo nto no na tin ko ti kwaku ene di tu se wan ka sa woni ba bia me wo ye wan ka sa woni me wo he me he fa na ko me wo ye so minim wonni ba bia me wo ye wo sa kire se me di akra ne ko hye machine wo susu ye de pepa ne ma wan si bi obiem enti akra ne de nya me na ahwe ne so be pemle me ka machine atimo me ka se di akra ne ko hye machine okay kwaku ma ye wo obeto akra ne to akra ne ma so no obeto no to so na wo ko be bia ko wie a wo ko de wie oba ya be fa akra ne ko ne de ne ko ya wo sa ye fa de wo da posifo be tie ye e ko gu mu no ho no ka me boy na kwaku so asundue wo woni wo be ya woni ne wo ye ne ntemu a police say free wo be mami asundue we ntem say what the camera me bra se ko fa wo busiafo bra o ko dem be ko be kwa no me no me ntine me biase e ko fa wo busiafo bra oh ye ne kan ye boa akra ni fine okay say ni ye wo no ya kan feel ko fa akra no fa wo busiafo ne bra no any station wo na what am I no? Kwaku yanhwe mami mi sa akra no sabe akra ni ye wo yare enti ana won pese obe accept no na ka wo ma ne ho ana sade enti wo sa akra na yare wo yare enti na pese obe gina tum sa wo ba na akra no yare ni yare o asthma woni asthma mo fa ne kwato hospital mo fa hospital the baby and hospital mo fa oxygen sine so bebre me firi nyina me frɛ ne bona mane kwaku woni mu wa nyina o madam oboa kwaku enti oba tan betumi abo yade ade ama ne ba wa bra kwa no nya madam on frame kran kan tell me say woni say wo bai wo bobo pa wo ye footballer pa but say yade ani nti no woni say wo mo kwa ye mfa ne nkobi media me so ke so yare ya 15 years o kwaku pin 15 years say woni mu say wo bakra wo san yade we ya na education you 15 years o banu bia o abeto akwa na to so o hwa o sadia mimi ni me kurutie na ma wo ku ye sadia me se da fa me ba no na me koto no twere me kuru abusia foso kwaku mi se da fa kwa no ekwa wo dia ye nwie me pa cha wo bani wo ba hwa no ana wo hwe no ediabo me pa cha aduane dia ye ni na nasu man kwa ahene ye ni no ati sei eti se friend na nasu man kwa ahene se after program ono ankasa na agina ankasa ni akwa dani bia kwa hoda biza no 60% na spending no wo dia we nya usika ye ni akwa dani se duane na asi akwan sa wo hwe oba ye ni akwa dani duane ono so afem se akwa no eyale atuma rekwa no enye ne kwa ka minim me ba bia ni ko yale sa yale ni bi sa ye dani duane bia wo ba hwe akwa no ana wo hwe no wiase nneti Utie Akoma FM. Kwaku
Oh man. Me pacho say ya dane dua no a wagye akra na tum sa wo hwe no. Ana asasa ma ye hunu. Me pacho ya no wo pe no a. Ana dia ya bo demu. Kani nyina. Mami, no busa for wonti. Pacho de ma mega kana me busa for nsia. Ye hu de be ba wai. Min tin ka tadi. Mate. Ya da se e ye wi a ye no bedi nkomo. Na fe ye hunu dia da ye. Ani kira antira ba ko frame ke on fre na chiba ze bidia ne ma chiba na yeah ma chiba ne ka e fona ya nya wo chiba de wo na ne bedi nkomo nya yan because letitia by wo no bo wudi wa mo chiri bedi and wo no so no wo ono kara ne me bo nti sa wo bibia wo no wabusua fo na beka enya yan ne wabusua enti ni wo mo nkasa ye besa ye di nkomo ye wie program no a why abos mi anzano mo letitia pato ko why ya da se ya besa ya ba wo bi e wo bi e beka why ka bibi cho papa ye ko ka bibi che no ni yanko da medical hospital yes ka school fees okay papa am she mentally bibia ndias what want that man wase wo yesika me drive unti no me drive unti no ye be din koma kire why also nya di sika ai wase ne mpaboa ni school ntade ne ho niema enye okuskwa no mo sere no atete mami I think we know say the best do more me ba ya no be side koma kire why all them say is that kwaku I send the kakrai send the kakrai na ya fama wo bai na mami I did just do there I do no ya nia wo dia ya nia na fama ya ni wo dia cha efri ya kotokuom facha ya ni ya nyi bi ma no mami anya me kwaku bai fo ya na ni gana me tan kwa enko no enko wan ho akra no na je say we are ready said ye kan nyina ba twa akra no me bo a nyata nya beri jema me ko me no fe tan ko mane na edia akonya ne me edia akonya me ye be fra wa kire me ko bai fo de be fam sika ma no why ye no ba ko mo kire okay mate boy okay ya da se pa kwaku ye be dim ko mo kire mate okay Utie Akoma FM. Obekasa niema ne ha no. Ti na ya no wote hodi no. Ka bibi fa from mu papa otie ni yanko. Ka bibi na mabedwafo. Ka bibi fa from mu kire no. Mabedwafo mrem. Da, so hwe me a ne de nyonko ane me pa cho kasa trase hwa ebi on kana radi nyakopon. Akwada momra. Wa okọ nti akwada momra monta ni se why na mo ne kasa me wiam se radi nyakopon wa di akoma mu nsam dwumade so no asogu so a wutie wakoma 87.9 FM Pastor Julius ako ya semo am se kwa kupim mako no kurani ɛyɛ me wanwa sɛ asɛ ɛnɛ Ghana fo mɛma bebre na yɛ wɔ madwene sɛ awon de yɛ bɛwo ba yɛ nhwɛ sɛ mo fa kwa kupim ni picture nto so ma me why Baluchi jankoma no fa kwa kupim picture no to so ma yɛ hwɛ sɛ ne ya fa yɛ ne nya di yɛ ne no ne yɛ hwɛ sɛ wɔ sakora no anase wɔn sɛ na yɛ hwɛ fa to so ma yɛ mako ntina me ka kwa kupim asɛm ɛyɛ me wanwa sɛ ene mante ne bebre aba ennan de ono beda ba se eba no eho asodie ne de a na se ye twe ho na me pese nka me tese kwakupim beka se obi a enye no krese me ne dai ana se me ne dai no wanyem ana se bia me ne dai no edi bosumi bi achi a me ne ntam kra se ye na ansa na obeka chan se wa onyem nti bia nyensen no me ne nya adwene but we san se ma ababa kan ne kwakupim asema wo kan nyina otumu se nyensen ne de ono anim pa se ono na nyem no enti oya wo se eba no ne dia but we nsem bia wo girigina so se
o kan say enya me ba no na papa twe sutuo o say nya me ba no ma ko na 7 previous say uno oba wo na oba no say enya oba no a say unnim say oba no a uja ka say o say me no a wo say nya me ba no de a enti no ano no ma ko hwe picture da so na hwe akola yi utim say akola no say ne papa abi bien wo di adanse say akola enya ne ba enti no de onyin film. Number 2 say ne papa de atuo esan ma ko abusua biire ni ho a wono omo de hye be fa ye funu na mawo na wono omo wo ayonkofa wo ye de sesa wo ye wo hwe akwara se de se wo hwe no a o meka se yakotutu ba be bo otu aku adan a kokupem ni ye ba wo on hwe akwara no ti ye bo otu wo hwe no na ne ho to no otu any school fees ne hospital bills na papa na betutu se mi bekum adan a wo hwe akwara no dodo ebi nsi na ebi nso si da enti nsema kokupem aka no se wo ye ni ya nkene woni mbete se kwa kupin to no nyoma ya kenya na se bia papa no ekofa to se bia odidi na chin mako kwa kupin ma dia wo ye nyina no na Akoma na eden e na manso no ope omra fom nipa de ye nyi nipa to twene onim ochena asem o kan ma wo ma 5 o mu nyina enim me enti we no de me frɛ no na onim wo ma 5 yate ase ba ma ko betima wo ma edu aduonu ba kupa bi wo ma nyame betim na gina ya wa hwa wo ma aka ni nyina no enti nya wadwen se ma wonum nti anya hwe kra me de se we no kra no ma anya no kra anya hwe unnim ni ochena ebesie mpanifo se osum kwadu a na obodi an osum kwadu so efi se unnim ni ye daache ebeboa wo akolai oye footballer wo 15 years atakura mfie num achi 25 years na se de onim boboy na ade ne ko baabi unnim se ebia we daache ena bese se wo kwaku sabre mi tu mrante efo se ma wo me hwe no ma wo menya na hwe no daachi bi ya na be dia wele ho se akola we edu dia ya kan wa be football ampa ana ye dan a se de kwaku ye hu wa anya akola o nyame mebu akola me na si yi na se akola we si ye ya mbusa mo se kwaku si akola yi na se akola yi ehu na so hu no wo be ka se me ba ne wo ana wo be ka se me pa o chow ade na wo be ka kira akola sa abre no ti masire mrante a ye wo ba na ye pese ye to nkola na sawram anya fempo senka sansem we kwaku keka na wakola yani sa majome anya fe kwa senka keka ma akola mpote se ase onene ma metwe ho manso se mempe no na sa adwun we kwa odi share team se asa wo mpe no daate obetwa so aba. Okay, Pastor Julius Meda say akuya Marco meko ema ni bi ho kakra me wi amaba kwaku pem wo ho ho na ho foto nti yesi ye ni nyina ansana Letitia unse bemen wa na wudi na chi koye unse o papa ka kira o se besini di kan bra besini edi kan wo sere wona nim grama no bra besini di kan na grama ni na wo mu hu a de wo mu di ebedi kan ya wo no ansana ye ya betoa so e na wo papa donku e na kiri se wa hunu adwuma wo de ma wo papa e na wo sister mu nyina odi atama eye wuwu ntia ene ma akwa ma omo anhwa de Letitia nya wo ba fun ba kokora onye wo ba fun ba kokora wunse na wa ye fun ene wunse wa ye fun amba wa wari nyina ya basa ya yes efe adia omuko vazi mama me wa ha no hu me wa ha hu ene ko mu ye se wudi meme bi chi a de bia wo be ye mobo wa atiasefo asase isu me tum ma ya nefo Letitia anka wunya wa ware kama enso hwe unsa akola wenti ama ware na ye de eguo efi se eya enye wukunu no eya se enya me ba na da bia meti hospital da bia misika etua da bia misika etua ukura wonti ase me ma usika se fa ye adwuma na da bia waja ho na wo na maporo na wote wo ba nchen meka se wo na wo ba nyina monye dai monko ena ma ware yi gu ye enti nka wunya abotere ena wotena waade ho na wotie wo papa no maame asem enkura ne bi wo kra ba bi o mbeda kra edi no
enkola ne bi wo ho aba bi o mo beda eden wo de wo papa no maami enya adaaje si ye kase koda na nka wo koda ya anka hawo bi ani anka nye ne se enne wusu esun ya wusu ya ma ye nyina yesu bi wasu ama ye nyina wo no sister musu ya ma ye nyina yesu emema be mo wa ye mo bo emema bi be mo wasu asinse esun ya wusu wa hu de kwa kupim ekeka ana wuja wo ba no de ne koma no ye akola 2 weeks eni ekobo no foforo de koma no mesrawo abufo ne ba ya munya abotere se sa 2 weeks na wo sa dane wachi koye no wan kwa nkoto wo beya nka wo beya ne den enti mesram ema ne bibibi basa eya munya abotere na montoto ne ema yiye na nya sa akire no wa na baba be hawo na mum kwa kopem die kwa kopem die emema na ye ni bie na ye gaga na ya omode omuni oni bi enti gaga nko ana obeye inse so obeka se we bi ni ho no na kofa papa wa wuo fra sama adobra onkoda ni dua na kofa ho ahwan bra na ho ahwan woni bi aka se woni bi kwa kopem woni bi amini bi ne gaga nsem no woni bia no watena manko mepacho mekase na nse ye mu ya na meboa enyoma nkoyie ne jai tintintirinti no jajintintirinti no enti asemwa wo baiti hekan enti wo ye nipa ento wakoma so kwakufuo bi de tintintirinti nkwa na ye omode omo sesa wo mo aso omo nkwa na nim se mra nyina omo nim awiase mra nyina enti ye ba hyehye mra nyina e de agu ho e de amamma mo nhwo mo bra boye na mo nya tintintirinti sam emema bi ye nim enipa kora na da bia de keka ana de ye pe ene keka kire ma ye nhwe ye hu ye kwakupin wo baba abra wo mba so ajai ebi na akwa bi na otonyom no younger bi na otonyom no unse ebi na okachira ne papa no ya de beyamo okay o de beyamo akura we obeye yie obeka se bia kira ne papa me read we Evelyn owusu ansa was say the same nose away the same nose Evelyn owusu ansa on ye wajiri na ni ahwepa na condemn yes ma condemn mako wadi adamu na mo kasa sa wo na mo ba nsa wo a wo betumi akasa enti dama die so be wo pa na free wo trinwi su konsumo wre so oba bibia se wa nya oba no no enti nya oba no no na we mum die nukure ni bibi wo we die diagnose mami ya di we die wo hwe se on hwe omumienu da so wo hwe bema no ade a wode sene kase pa ye ne hwene aha wo hwe omumienu hwene na wo se e ya de kro ne hwene no ese no pa na no wo se wo no wo so ye de wo ye kokko akrani ya kokko no sieto akrani so nya obi ya kokko sa wonye kokko sa sesi ana da so no aba sesi aba on se mpanyimfo si na ni kranchi e ka so ni kranchi a wote ase woni to wi no na ase ha bi na ase epo bi na ehye ho no wo hwe sesi ya edem clear nya dia bi akra na no ankasa no papa na no we de na edasu nyam na meka obi o su bi ehwe bi hwe na no ankasa na no kemu no papa no kemu no eye pepepe so enti enya dia be ma no gine mo akinye bebo because akola wo yare on say yare wo ne so de basa on say na didie nse da nko yie sa adwendwen bi eda ne so say nyame adom na kyede ti sei na asa yare enti omo kwa ontumi nko bi no ema ontumi nyini yie sa se wa hwa ja se na ne so ete kakra aha na wo papa nso de wanwa ka driver ebebo no ebese no watwene fo na abetie nkonkonte yabuto wa ba mbe nsa na nesi wo abuto wa be ko pim udi no chese didie de wo mfani ago me wo di no ko aduane de obe ya de so ko pim die da so chese obedi nti se mema se no watwene fo na nkonkonte be yabuto wa mienu asa wo be hihya ache wo ba obesisa ache enu nti na ama wo no wa fra togo no a wo bana suntre mo yi sa wo kwakupon we kwakupim so ba Facebook kwakupim bra Facebook na be we wo ne wo ba no fo ni wo abra chese ne wa wo si da wa wagije sem personal dose akunya so a wa ye pime se de ne udin na pepe kwakupim em sem personal dey e wonder personal relax personal dey anaka for the mo dey so ni was on the no ya na ba de ka wo ma ko wo hwa wo ni sei just woni how na woni how na ba be na everything ma oseno esene pa de bibia na hwene no ni hwene na ase ase ni mfimfia na adonko no ni nyina ye pepepe entene de ana pepepe oseno no woni foni na oseno
kwanda mi yanko mi nkenje ngumu dia ma mpa cho ne na me birthday ba ko bi we na me wura nkofi yenu ababi de Bridget Frimpong Bridget Frimpong aka ya baby or London one me ba ose kojo me first born on say abrante am de ne to no ose kojo or London one ma mi neti was what na ye ne ba nya asem keto akra anti ma me Bridget Frimpong aka ya baby me wish you happy birthday radman kwatente pa wa di nyina condemn na me wish you na mako de wo mu ne say ewiase ayaba no hwe obia o ba di obefa ansa no waduru na kwantu a wotuo na me de suehunu nti ena de bia ya na me kasa ya na mani abre me pacho broni abu baby o say all days are not equal all days are not equal pacho ya asem kese pa sasem na da ho no ena nyina nse mako ene nko ene kyina nko ena nyina nse o eno na pastor Julius so ka ho asem ma enhweme na mfa nkyere me kyena efiri se onyame a obo soro ne asase no ono na sakyera enna ene mmere thank you ewia senso nyane sakyera na wode da kro pɛ no da sesa eno na me hwɛ de be social media ensu a eja ederi wo mu ensu eja ederi wo mu nyame oyo tumfo papa de opɛ bia no ayɛ den ene woyɛ ono ne ma mobroni so efiri sumna so no de na si mapoma edwa so no amane ni onyam dwa so atena mefibo set yenim krati bibo ne de ka asem one David to nsa didi na so nka ya chiwade se sa apache ne beba fie no one ohempon abedidie emre ne na wawrade nsem nyankopon de nipa na mon esisi yie hwe kwakupem enne enko na wo kyena nko enne de kwakupem utwa nwaka okoma no duba wanya kra 2 million 3 million wo de beba fie musumi wanya kra 6,000 5,000 kwaku benya yete ase na so yenhwe ene na akuya kan ene na papa yi osane baba abeme yesi kwame nyuji okono ofira onu kwame no ba akoma FM na papa no so besinachi na kwame ko nshira FM no wenso ko hello FM no wenso efi hello FM no ko ai oteka FM no wenso omudi haden sek wo radio kwame ready no ebi na chi say ya na moye get gana haya ni hu makesi on so the same time o papa ko do peace no so hello ofi hello no so besere kwa akoma fe enu omudi haden sek sa akwala no nya yi TV3 ni bi sase sata munya kwanda maninka ne wo mo se wo se haden sek na de bro no enu o ma kwa haden sek hide and seek na me kase say me kan say hide and seek na dia say no obi ka bro no tie say no public etia Ghana mara etia Ghana me ti ko me kan say anti me ntina mu ye dede wo studio hoza atamfu nyanya me wate dabi atamfu nyanya me o ebefa atamfu nyanya me o ebefa sebrofo na me kan ete ama me kan say kakranka kranya me bebo me hunu kan amen amen o person o rasta man so mako ewiase no yenwini ye ma me mi say tema na ma kesi e me bo nya sika no me ba cho unse so papa dabi yante me ba cho tema kwame yuji won ma to dwum ji din no me ba cho kwame yuji heti ogana ha no me fa so de ache kranya 5 years me ba cho ti free mu a na say ni 20 years time no me ba cho no papa no ni ga o we na tira kwada ewiase ye hwe yi enipa hwe yie na na nkyerɛkyerɛ abrante otoyi wo so ye footballer de tie bia kosa ball no obebo de tie biara obebo na dachi bi abrante ne catch up papa say papa ko yan fa so de me ba wiase no sa na me fa so gya kwai te wo dwene ho yie me mo ya wen ko yan fa so wo de me ba ye me gya kwai sa pe se me ma bra boy tan ya so funu ba ye tai papa semi asasu wenso tranyam da wonso waye enso kra besa ato aka ho na onya de obesie yi na simple no da bonsa be ye mo papa o won sama nkro ma emema nwini nkwachi ma ade ne edi ma brosa ade ne tete ma sa emaye wo omayi mu mama Ghana fo ma nyame bo no ye ka wiase ma ema onwani onyam kase pa Ghana ka ho bi ye ma ho fe papa ye ma fo se tuo pa ne na ntuo ne animu obaba eni enkanu de edi echa ka heavy crank yenko enki yenko nenso
tetia mema de man ne munti ne mai obi hu omboso nkasese be wotimi gina fa kwaka obi boso nkase entokre de da wokon ho entokre de da wokon ho wona so ase onkom wo de bucket sen ho obi sana be ma bi na etete me say broken heart what it in a brabo ebi kura gini sika o gini sika die wie no we ka chense won fata me obi ana no obi say me de what me hot so me ne me yere siesie yentemo asa se bi mpre asa wa boa woni munyansa wotimi ko fu obi ba eto sire so se me do te me sire so jimania pompi wa me yere ba na mapam na ayasam ketwa saba ye ugina we would we ko to hot so free samana ye emema we ye mun hye ye na katua da ho eni se so dwuma na asem ye bobre ye anom ya kan ye enti mesre emema mo ni na ho na mani sugu ye so ye buye dimbone gana mema ye buye dimbone gesabre mesre kwaku pim opim pa pim ko ni pim san wachi kwaku pim ko ni pim na ni Akoma FM fo nhia na ye no ntrase mewa na ni wo ho bi e wo se wo ye no ye enka ntre me da se ya bodue ntimi nhwe me ba na mfasi kansan o mana wo mo no wo mo so hwe wo mo e ya no me be ma wo timese bra ni entrase ni entuto niema na asomdwe ntimi ye de emra na nya wo japade adache wo behwe na sede wo de wo ba ne bae no sa kwa na wo be fa so a obeja akwa amo akọ ai e ba ne sansa so be ko ne sansa simple ai za pepe nyame esha papa kwandam yakọ na yakọ akọje ye dwede enkrato na Beatrice Mensa was God will punish this man, Papa. Where your YouTube messages, no, was it the lady should take care of this boy. He's a blessing to the family. Now, or say, oh, Radama Akoma, my heart. Was it Akrano Aya and no affair? Yankopon Aya, Mwa for you, so wonderful. Stella Dobia was an African man. Look after your child. Sir Anna Caroline, Quia Redu. Okay, on the ordinary come on, baby. Yankwa, na yankwa jabu afan kratomra. Oya Gudini ba anase berima opanyini anase abofra obi a wanya nkwanhia wo nompe anase achikasemu hawo no kawakoma to yem for reach Giver Scientific Herbal Clinic na hɔ ne ye be show very colorful ama wo ha nyina afiri so ye wo adokitafo a wakwadre wo sere nsa ene nan enkasaya a emu abuo achikasaya ne nompe nkaye nyina ho hawo yesan so trete nipadua emma didie ho akwankyere amiami amekyere massage bi de ye betene tedi ama wo si ye twa nipadua mu mfoni ene mogya mu hwehwemu biara no so wo honam mre ofa chucho anumunka tipaye atridi madedia sisi yade ewa ebunu brefo fabra Giver Scientific Herbal Clinic ne show yade ye adwuma fridaju ada kwesi memeda anapa no so because anwumre no nsia ye na kira kwan wo Kumase wade ne wo kwada so ye Ben Christian Service University College from 0243 038 482 and 0200 771 202 for 2,000 bookshop and stationery. So was Santimantem ha. Now pe enwoma mitre books. Adebema oba esua dia. For any tre for 2,000 bookshop and stationery. Enwoma woto nyina so. Ghana Education Service. Wajatum se eye mathematics, science, English, and as social studies. Our enwoma wodo edema enkwada ewo nursery, kindergarten, lower primary, upper primary, junior high schools, senior high schools. Afe nursing training colleges awodo ni nyina no. Enwoma bi a wo pedi esua wade no. Ebi wo ho. Se wo pani nkronkro na ato a, se wo tun so apoton so a, eno so apanya da ho. Calculator, marker board, drawing materials, mathematical sets, exercise books, and afe notebook. Se wo pe Bible, version bia. For 2,000 bookshop and stationery. Ewo Kumase, KO4, KO5, KO6, and a KO old playing building ni mwa. Fre 0544 000015 for 2,000 bookshop and stationery. Any man there fuse. Offer last meeting me hu wampa. Wudi bi so na nse ya de kitikiti bi tete. Ah what? Abra Dr. Amuzu ndo. Na we pote. Me sore no pa na mahodo maposo nyina ya me ya. Ene ewu hia Amuzu pi. Ebe tuo sie one time. Atoda nso a na me yam keka me timu mu kura enyeye. Afa aduane to me yam a na me wu. Wo hia Amuzu ke. Na me o ma ni moja na ntimi ni afurusane ye. Ento oba sore no pa na na se atata. Na ne nsan so ye tititi. Ye wo hia ne Amuzu garlic bitters. Na Dr. Amuzu ni ndo wo
nyina Debi ene wonte Dr. Amuzu nkan yi owo Amuzu heba mesha se wo hwehwe wo mogam ne ka kire se wo malaria no Amuzu heba mesha na mmom hye ne nso se de o ma akwada nufo ane wo ba wa fafuro entimi nnum Dr. Amuzu nro ibi 0247 776743 Dr. Amuzu heba clinic ma wuji hio chalo FD ahwe se adwade nkratso yi agye atum se eye Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie eno an yegusu ya yede emamwe ofori edusa Roxon Odro Peace Owusua Amua na Omiti na Owusu Richard Boke Rondon Caroline Ekwamwa ena Kunta George Akosia Vic wonu nyina ehwe ewo YouTube papa Facebook Bobodi kakaya omohwema ye na afi yento ade mra nipa bebre na abaso Facebook Hegado abaso Margaret Akoma so abaso David Ken Nana Boache the second also abaso confidence ajima abaso Nana Ama enso abaso Alexander Kwame abaso confidence ajima bio okay Inshaba Rocky enso abaso Asiumi Tuyadi wase Asiumi Tuyadi enso so abaso from Poma Opoku enso so abaso ena Franklina Opoku enso abaso Maxwell Doku abaso Alexander Intriwa enso abaso ena Abena Mata abaso Patricia Sewa Echampon Ama Sewa Echampon omunyina abaso Christiana mpene wa enso abaso ena afi menya kokonso abaso okode adepanso abaso na afi enso Dina Frempon abaso Prince Lanyame abaso Arita Bonzi enso abaso ena afi enso Nana Ekua Breye Ajeman enso abaso Ohema Esther abaso ena afi enso Mame Echa Owusu Asechire enso abaso Azeman so abaso ena afi enso Fafali Rafaelen nso abaso omunyina atro Ohema Esther nso ewo so omunyina atro Evelyn oso ansan so abaso Nana Akosua Pokua Sikapa nso abaso omunyina nso abomoni atro Samisro ni panso ewo so bi sanso and a pin code ewo so Abina Jane ewo so Rajkin ewo so mami nyameche ono so ewo so na Evelyn Owusu ansa wonum nyina ewo so Arita Bonzi wonum nyina ewo so yento wade mra sisi eye Amuzu Dr. Amuzu the penis doctor me say doctor we die ye boni din na ema asole ne ye twapuse efise wo ya ade yiye ade a ehie na ya se wodi wukunu ewo ho na ne bema enya adwuma bema ne so aye ketekete bema bi wo ho so asisie one ne kompa so a ne wagya mu bema ade na wodi ne mpa so saa no bema bi wo si misisi mi jonku me ha etutu me mesro ye mpa ne saa ye pedi eposimu wo ye pedi eso etere eka wakoma na wo home dem nema ye tonyum na metonyum so wo ya be ma na so so ya himra chede wo ehunu so be ma no etwa 7 ewo boxer shorts ni wo ehunu sa ene ma bi ya je so ntimi so wo da Dr. Amuzu ba keneke penis doctor no wo di botan na te bebo be ma ni mo na fe atumi agira so yire nche wo bo adwuma wo tumi abo adwuma a che press up no ba ya che wo kwa mpa so 1 minute 2 minute no adwo so nkuruma ne wani mguase se kwa foto ma bomodi Dr. Amuzu ene wo frafro kwai na wo be ma ne yenya ne ye emfa ma Amuzu garlic bitters eboa ema mo jadi afrisani ye ni padua mu Amuzu ke ba bitters oye frusafo numbi Amuzu pia ba mesha so de wona me ya de ebetu one time quick Amuzu ba mesha madedi ya de hwe one na kro no eno ti be se wa da Dr. Amuzu ba kene kokuma se Tafo Club 600 Crystal Village on Nepima filling station edition mu ewo enka sunyane area 3 mano otu dynamo sasuna Tachima Zongo Chinese house wa Takraze Esipon Sports Stadium Junction 1 wakwa bono sese Fred Dr. Amuzu ewo 0247 77 67 43 0247 77 67 43 Dr. Amuzu bakene kana wasi mawuji ya chalo Dr. Amuzu wasi the penis doctor and into kwani way give us scientific herbal clinic mako sa wase oya agudini ba na sa agudini be ma
sɛ wakɔbɔ bɔɔl ama ɔnam abu ɔsɛ give us sɛ adeɛ bi afa nnompe mu deɛ brana ɔnyɛ ɛho adwuma ma sɛ ɔsrɛ ɔspine no mu abu ɔnan adeɛ biara ɛfa nnompe mu dwumadeɛ deɛ ɔbɛyɛ ho adwuma ade ama ɔsɛ sɛ wohunu ama no ɛwɔ mmerɛ ɔyɛ mu anaasɛ ɔfa adwodwo fa yɛ mmerɛ anaasɛ ɔhome ɛnsi so tipayɛ ɛna ɛha malaria waist pain sisi yareɛ afei wobɔ wadodo typhoid ne nyinaa brana ɔmmɔmmɔne ana ɔmmra afei nso yɛsan yɛ physiotherapy dietary counseling massage scan ɛna laboratory dwumadie nyinaa nso ɔba ɔno ho ɛbɛtumi aboa brana bɛhu yɛ adɔketafoɔ na afei wapɔmuden nyinaa bɛda wɔ mo na ɔmo ntumi ɛmoa wo ɛyɛ givers ampa wɔgye yadeɛ na mo apɔmuden ɛno nti ne yɛfrɛ yɛ givers no ɛno nti tutum ne kama na mato wo spana akɔde no no mpenka yɛ nyinaa ho haw ɛyi ne fa na ade kwa yɛ wodi akyihyira sɛ no wakasa wo ya akademu yɛ wo ka table so wo ka empa so me so tutum ne kama na mato ɛyɛ givers so give Dr. Danso na pom de adwuma yɛ free wo mo yɛ krado yɛ twa wo na fe yɛ mo wa atu Dr. Dikra sɛ wonya nipa bi nkɔkɔwu Dr. Danso sɛ bomade anabra na obesa mo yɛ nipa 7 am ɛne kwasi 6 pm adwada kwasi memene da no yɛ adwuma kumasi ɔde ne kwada so yɛ ban Christian Service University College no frɛ Dr. Danso ɛwɔ 0243 038 482 0243 038 482 and a 0200 77 12 02 0200 77 1202 give us yajo yade niamu apomodin na yakwa eye grow fan mojedro papa eno na sisi abadwa so obia enunum bi papa ne krami the original onum a wankasa hu so kama oni peduen wo se olusu appetite udidi a untumi ni aduane na de pa na enso untumi enidi a eno a unya bi abebo apa oda na dwa untumi na krokra chew ni nyina na ba ne sa ne je se wohia mojedro papa betumi abo obabu ne nsa listen esu eyia ne nyina na e grow fan ene betumi abo nipa be ho anaposo na aposo ne nsa ne kotodwe ne chepe ne nyina ya ne ya asa oto asia ne nyina e grow fan mojedro ene betumi abo awo me se kopa bi ade pa na to ne hu anwuma ida ne yeto agigi hu bomode ne koto grow fan wonu mu a wo be hyehye wo be ye fan wo wi dia ye fan wa ye tobrom kama eye grow fan wo be nya bi o misi ya ba kole na ke ba astom rom smart aba obuase Freddy Menseba apidanke ba pure liver ba chemical ne ba sho bia mu me se wa da se unu say advance ne na wanu mo ba anyim no grow fine ubenyin fine no abomade agira no atom digital ya ba kreneke ya wokumasi amakum roundabout ya Bank of Africa 0244 596532 0244 596532 Dr. God bless you. God bless Herbal Complex or Asokwa haya Akoma FM yachi haya o say ekuro champion o say diabetes ekuro bia atuwa de frimfie mienu ko doctor bia de nsa kan was ekuro we dia yentumi ya de ata asawa tani na ajiagu na ekuro nda so ho Dr. God bless brana omwa na onyi sa ehaw no nyina emfiri odakro pe na ekuro no nyina ani ahase na ewu afi o say obe maso obeboa no wa yi ama nkwammo no entime nwoba o say brana omwa asma ewo so abra afi wa ye kase onipadua no kese brana onhye pu form no na enya fefefe afi eniyare wo so epilepsy henia ye frɛ no etwe wo twi kase mu eno so se bi wo so abra no omra gonorrhea syphilis rheumatism kaka ayo afi hunamanim sansa na hunamanim yare biara ogi nyina afi ho local massage amiamia brana omiamia kama na ntumi mu stroke no ye wo mal one ene ye wo de severe ni nyina oye ho adwuma papa eboa eyi nyina afi ho ema wapomoden enso ewie peyo afi kompo goita oye ho adwuma hepatitis B white ewo ema sabi makosu akuma no oye ho adwuma ade abo afi sa wo pe ema wa na omwa obetumi abo ayi nyina aba ayare bi wo chenkola ye friend asabra na ma akolo tia ye kakraka afi ni nyini aya tantanta do oba ho Dr. God bless obebo wa enu ti God bless me se wada eye kuro diabetes kuro ana normal kuro yibi ekuro yetu awamia Dr. Fosi onko ekuro ya ne bekuwa God bless me se wada bomode ne ko Dr. God bless no se ade yo wa se da kwaji ni mdi ankasa enu ti yade no wodi achichira na nya yaresa eya bra God bless Herbal Complex ni eba sho yade ama hoto sika ne so ketu abi ni eba je wo askwa yani Presbyterian Church no ena edition mu old health insurance denmo and kada suman ewo ene yakobu yasese 0243 641
860 0243 641 860 and 0277 744 434 0277 744 434 Juada kwese memenda ena yeye adwuma eye foko 2000 ehɔ ne ye kwaje adesua papa efiri hɔ ye books na ye besua no ye be kyerɛkyerɛ ye ma no ɛhɔ ena ye kwaje bi efiri hɔ na ye baba besua mathematics ne ye kofa bi wafiri hɔ science english social studies ɛhɔ ena ye kwaje books no efiri hɔ nursing training colleges senior high schools junior high schools lower primary 1 and 3 upper primary 6 and 4 ɛhɔ ne yɛkɔgye your books ni nyina free hɔ na calculators deɛ mu nkɔgye bi hɔ markers rulers pen pencil ɛhɔ ɛna yɛkɔgye exercise books notebooks bible versions mesra asɔfofoɔ nyinaa monka mo nsɔre ma ne so na ɔmo nkɔ hɔ na ɔmo nkɔ agye bi mu Namo Majibi, I forgot 2000 bookshop and stationery. Was you books in your Trontono, and your Penamako and up and do what and Wubani Aswadia Manaka, and was said to Masese Panya, and until when you're to Nassini High School and nursing training colleges, and Mubooks no at Momranama Massa Sanquay, and Women's Young Wakadia Bana Wope, ya when you do a Foco 2000 bookshop and stationery, Yago Aya last stop, and until Blakumasi KO4, KO5, KO6. Eke old plain building mo wo ba wo benya wo mani bi kra ne bo so da fam o 0544 000015 0544 000016 and 0544 000018 romantic number Fred Oliver Syria Mix Oliver Syria Mix akakofa anuanu ene anuane ahoro bi dia ba adwaman so Marco ose Oliver Tom Brown Oliver Wim Mix Oliver Millet Mix Oliver Special Mix Oliver Mix ni nyina odi aba adwaman so na nkola ho mpanimfo ho nkokorafo ho adantemfo ho ba biara sade unyini tie biara na vitamins ewo mu afa onyema odidi sa Tom Brown no anu ya kan bia emma onyensen no so ekoye ma afa eyema abusua ni nyina obia enso etumi edibe aboa ma diabetes esote afa wrinkles ewo wani so stress stroke ni ade nyina aboa eyi nyina edi free ho Oliver Syria Mix na akwafa we nyina ade aba yeah Oliver Tom Brown Oliver Wayne Mix Oliver Millet Mix Oliver Special Mix Oliver Mix ni nyina eye kama ema no mpemu ya den na ase ya den na watumi arenkasa enu nti yenyi twinya doa wo bia akwaje Oliver Syria Mix ne bi na wo fama abusua ni na no pa wi ne anwumra na mo bedi nwa dance 0507 169417 0507 169417 0243 51 9495 0243 519495 Oliver was asked for more Roma fertility specialist hospital ahona ye kwaje ma every ho wo pa hena sa wo de be ma diabetes ne how stroke yi na ajojo wo wa fa namu yare cancer ejeje wo kan ho ko ruma enu ti bomade na bra Roma ye we su abo IPT junction be su abo fiti shop friend 0204 227 858 0204 227 858 IBM and J or said July 2021 ya oguso awoye admissions na courses awoye na ebini HND communication 3 years pepe no we HND journalism 3 years no we HND radio and TV broadcasting 3 years no we afenso osaye media classes English math science economics social studies ni na or the bro entry requirements no SO and 2 A level SSC and you aggregate 24 or better wasin so aggregate 36 or better and amateur students and also with O level 28 years or more obey to me I enroll or so be NAP test and a national service as assured ni na obo moniko onum beboa na omo amount tie omo form no 100 Ghana cedis IBM and J will crow from your basic from an SNPP regional office so when you senior high school a man from so you be a man from hospital by a castle road friend 0542 170510 0542 170510 Savior Dr. Savior akoko and do the abadwaman so a udi a eboa ma diabetes also dry throat just a minimum awo sleepless na ninia eboa eyin na free body and severe waist pains ninia e free her bad side and when ehunu ade ye poor erection just oya bema intimi and sorry said say constipation ninia oyi free her wano ene wonsa e wo so gaja ninia Dr. Savior say udi nwa
bi a ebetumi aboa wo na asolve sa problem nyina e de amount tumika e ko Dr. Xavier ho Xavier aduane dia e won kwa na abenya bi ato ye ntobro ba bi a 0577 201495 0577 201495 Alaska Center. Alaska's Ghana's number original all people original one papa from Germany, where Germany for the or Canada or Spain or US or Italy or Denmark and after Sweden. Yeah, I did feel Sweden. Yeah, Papa Sweden. Anti Bomodia, no, you should be. I'm saying, or Paso, I say, and Kakane would depend to be paint to office. Since I painting a free home to walk people no ankasa. Yeah, the design fe. Kalesa who do be a whoopee piano, and man, I saw them. The office I would do container, and the studios in a normal TV station, radio station, whatever. With the Alaska Enterprise, wallpaper, the original one. Wallpaper, and Omodia Binty Cray. Yeah, we don't come and see any boss from the Shani. We have been Prudential Plaza, F054 0554 114878 0554 114878. Yakwa Omani Sunni and Yafra Fadi Gomo, 0322498035 03224-98036 03224-98037 and 0243-114497. Hello. Good afternoon. Good afternoon, ma. I'm what to say. Yamia dom ya papa. The Yamia say we not why you are your phone ma. They say Gamela for you. The commission of Bob Papa. Me a particular I aquatic in cancer area to you with the Yanadi. Yabana Mama Super Papa. Nama, who can't start you know a couple don't can salary. And Papa, you know. Or don't can salary. You are Papa and Banana. Now the code has in the womb. That's the neck and can't and Papa. Yeah, I'm some kind of the metal, no, Papa. Way, yeah, me away, Papa won't know. I mean, I'm not there. So, I'm trying to say football. I'm big shop and now, so I'm what's in the money now, your woman. I call him and the band. Yeah, also, what kind of company about? I want you to go with the band. I'm going to be like, man, slow, Papa. Young Quay. Hello. Marco. Good afternoon. Good afternoon. Children, we are going to come home. Uncle Young boy, Midwest, you cannot came to up a fee. A jumbo fanny, care do them, Mr. Boy, and catch your mama, Basso, you my pa, boy, in fact. So a body, a baby, no children, we are going for the Bishramo. The Kojo Pimo, the Yao Pimo, or here, Mini Yao Pim. Picture, now here about play picture, almost a pop away, yes, a couple of minutes, I could see picture. Almost a pop. Now, Mamma made me woman fuck the moa. There were 7 months. Now, for friend better, who send her as a 7 contour. Now, for friends is so on, Auntie Mamma. I will pray to me, Yalamami, I'm done who would you. Let her send your friend of all friend on Yas and Ketua. Enemy, yeah, I'm going to double for the 3 years and Ketua. It is the meaning of the money, you know. Oh, yeah, the the about the Bapano board, you know. One fifty can be a one, and I'm a banner, and Banner, you put your big year, the one I yell in the bar. Oh, I don't know. Ah, Minia Baba Pabby. So, Papa, Christa Domain, there's your way, and I'm Raho. Said you're not calling the Zicano. Akano, a man will be a general Wusuno. I'm Raho, but they are the cassette. The Lancaunia Bawan selection, yeah, will be a better so I get because the selection of one in the selection is no one in the now. I was coming on the job, I'm a demon. Money man wants to do a damn much of beauty. Who can I send you say, I'll call you dinner or the man? I think how you can, who can I yampa no. I want to move to transfer. So I get you have a place. Yes, young Pulipa, all the example number of first name. Who don't know that? Maa Akos baby am kame sema wali kula no sebi na nti mina so se me kwa chire kwa nko fa ba na meka no so ta ke yo ama so say wa wo ba na papa na e ko twituo no ana ba no ko bi ntama no nya
Yes, he is not a father. It's in a boy, no, that's all Picardia. I'm not from Okana, you know, you, break you, I'm not from Casabona, the Macasano. Alaqua, and we're home in the evening, so my telephone will be today. I'm in Chow, the 10 hours, so I regret South Korea on that. I think I would be in any show. Right. Yami on show, so young for France. Hello. Hello, mommy. Memoir. Nejomuzu, Wajimo. Juma Padase. Whether I'm the one who Muslim or Shavini. Family, Mama Dubai, Shakespeare, from the shop and your dear Mukua. If you are trying to I think Gabaria or Tiamo Papa. I like for you, address. The come as a good. You have a foot on with your two Abiantano. They say, I do any Ayakoma, a clear and also classify. The Yakatan Africa party, someone going to your winning. Then the extra when you're oh, but no one, for having a quiet country, about all bar. Yeah, when you just crash over the ever seen a couple of golden share. What did it of never see our hand on how was it social? If you're not for money, you will be down to be better. At the MIT 5 months. How did I so I can't see the power member I work out. So I ran about one way I hear the decision. But I found one can tell up a year number. For one, I did not be yes. If you know, Mamma saw Mr. Only I would all tell with a young Kolan in the heady part. But I was struggle. Let over a share no but when you may have Kulapa. Nobody else will probably not one hour, Papa, and all to my upper hand to my plan. Only you can't find them to continue to out. Not for them, master. Yeah, that's it, Papa. Zubela Abdullah, no Eshe, and a Hega Ado, and Nana Mama for Henrietta Jesse. Hello. Hello. Yamwa. Yeah, no. Yes, you were within. Me did the rabbi. Me kata fi do mana afo. Okay. Yanko. Yeah, me kata me ni aba ne se. Me no bi ato me pa. Eto so me mi amania. Esa ko wanya 15 years. So mo kan na sa amaka nyame na he nipa. Me de ne papa no kwa odu na sa kwa ne gira ho hu no. 18 years. Aso ma hye no am na kwa SS. Eti se mo kan na amaka nyame na he nipa. Kwa wa fa so a wa hye no am akwa no. Abedi sa abre. Akwa ne be de fo. Onyi na ni firi ba ma no so. Won fa na wo de na fa nta akwa na chi. Ada ti be si ya man. Nyame on sha we ye papa yanko hello. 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 Yeah, ya monitor. Hello. Yeah, we didn't baby free ni yanko. Roger Patrick. Your party yanko. Man, I can't do my career. Hello, Oliver Syria mix on. Missy Oliver Syria mix a brother J. Why? Yo. Hello. Hello. Good afternoon. We didn't baby free. Me pato yet you. My acquaintance, Mamma, of Reverend Beddy, and then of the soft bed Roberto, the bedroom could Ebe wo atosu Monaco Christian Faith International. Mama come out some pacho Obano. No yen ni ya mwa. And some ye tieni na man of fo and no this be man from ya so ndi dinu ya ma ro na mekwa ye adano so this is and adano been a friend or the number be ma na we so say oba wo friends oba ne sister shop. No, but Jani Biman would be in an Amsa Cobanza. Mammy, then 2 man, then no more dig your model. Never man's woman, so. You see them and I can say, dear. Make a Mrs. You keep me dying, Diana. Okay, yeah, them and I know. Now I shall know. Yes, them and I said, Diabone Hanoa. Yenda ibiano untumisha neba. Nyame osha we papa me da se aha ene de dwumade ni na esie na emom no so ne soma me so ohwe bi e wo osei
Chrome TV. Say Chrome TV. Mr. Manager DJ Ike, Mr. Bonds here, General Manager, Yamian Kessia. And a Kiss TV. I'm also fan live. Okay. Where are you? Okay, one more so okay. Prophet Foster, Prophet Ahinkro, Efeso Ahinkro also, and I feel Josephine. Joseph Boache, London, and also also be NFA Josephine, and so inside Josephine, Germany, or also Pastor Alex Bar for CAC, or also be and an Aquamian on Fair UK, a queer Stella, Germany, 5 boys, Mammy, London, Anita, Germany, Esther Moore, Brieffield, Deeper Life Junction, ya on an Kuala Nonyas and Kitwakra, at the Richmond, Hamako Cobain, Labian will talk pitching number 2, maybe no more Bimunas and Kitwakra, Mr. Mrs. Darko and so London, until Lizzie, UK. Gaso filling station and so on Kranza. One of your top petrol papa to one of your from Sakan come US. Dr. Phyllis Edu said that Sunafi Obapa Abena Sewa because we boy papa again was saying Yaman Pa and I'm inside your community Osa Ewo and crying. Okay. Joseph Mafo, Eric Befi, Samuel Yabua, and Lydia Fosuahega Ado, one of you almost shade media yibi. Auntie Alison so atakwa o Shebi Tracy or Patas or Hebi or Hena Preku or London or Hebi na Fogo or no kwada so tell any papa Mario so or Hebi or atomic digital satellite was the 4 junction on so Opele or Santase Baba Papa na KD fashion so or so on so here Yami and Sha Papa Pastor Julius Mambeja funny at one more cano Eric Kobe was a kwaku Mpemkwasi asem. When I look at the picture I do what you can say also was a picture no we are the same person and don't jide we are no cry so I start dine with Italy on no social power USA and mammy sema me share no live pa or Maa Akos. In fact your panel and your advertisement reading will kill me it will kill you Sister Diana Italy on the busia one na shage media DJ Gangan twine one also Eshebi, Minia Bema be Australia or Jebi, Yame Eshama Vic, one also Esheg Median be Afe Yamre. Na Yabedim Como, me dofu be a main said that Nimuno. Me dofu be a minimum on once or no me. And then Afen Yasia. Doctor Marco. Dr. Muzu. Marco. The pennies doctor. Bakope. Bula Matali doctor. And one. Nikamukwadu doctor. And one. And ya one. One no. Doctor Yamwaha. Yeah, Nia. Na where the meeting comes and a ready bonny be any ha. Na me te tell sa and I make him feed in sa and I make him sa. Make him cross Raminia and I make him bar from one Shimoya. Ah. Adam, hey, Marco, you. Okay, Krawankra. Na social media inti. Dia ko bia yati. Utie Akoma FM. Na be chia. Na eduma na wo ye no. Asante me ate. Enam TV ni inti. Ghana nyina ate. Bia. Enam online inti. Wiase nyina ate. Na yeso le num nya beta akiri. Na obi oba ha bi o bemba bi asem ni tu ni tu yie no. Enye no. Na mo de na abreme na masana yade ama mo. Wacha wade wa body ko. Me Kenya first client afọ. Because baby o person o contact here no. Dr. Muzu wa ka se hwa ban you we. Enye easy. We ya de kwa. Enye easy. Okay, nti doctor. Mami me say dey nti ne fe wo penis doctor. Yes, ase nyina ne say in fact, me research am here for tech ni nyina fra bema ho. O den free hon ma me share adwuma ase no asabi na me ta hwe o mo hwe mo diabetes pressure ne sa ha ni nyina na we na he free men share buy no say the rate now on be man call from pa na in fact mama na page no mi nyai dia ka ni nyina ye na me diabetes ni ya ka ni nyina mi nyai stroke nyina ye na me hwe penis ni nko ama o ehia papa eno so come magazine so a fit any wo nizan for fit wa ha e wo do break ngu a e wo do ye crotch ngu a mi so magazine it me penis for engineer magazine penis engineer I dey honey a penis fitting shop penis ye wo Fiat for ni soro honom no say o say Fiat car for no ye almost soro ye was on e magazine ho ye penis fitting shop
what's a magazine? Your Mazda, your Toyota, your Kia, your Penny's Fitting Shop. Doctor or no, Dr. Amuzu. Dr. Amuzu. Sanity. Yeah, you may a cobe in Fiens on ye. I was with ye. Say they somehow. Bebre. I dance yes, womb. Papa. Communicate my really pound of Sufibi. In fact, they be a mecase Bematias and Bema de Ben. The Bemen. In this abase via woody and a coffin. Ama. What junior mundi obey unya kranka sebuku ubenya benya kranka anka wale nagu ankagu Dr. Muzo say so unko Akoma na se be man on febufuo entwa ntotwene nko dia there's hope ni se oba ebe yi hope ni se oba na se do tu aduro so na se onumu a se de be man akofo mo se ewu ebenya kai se Ejuma maya for years. And munyahu case be new da. Case be new. You say doctor now with that pressure do so manuma for years. My pressure in terms be ma na so na me no bent me she biom na mente da na. Ana you say doctor na me sugar was soro. Okay. Me wa insulin, ma wa me na me ni atinka biom. Me ni oba hia, me nya akono biom. Enye me first case. The see doctor, me je wala se dwo jam sisi yade. Na sabi sisi yade nti me ko ba ho nti me nko. Eni ntem be ma no sabi ahodi ni mu biom. Aye bogom. Any case am hu da na. Ana the see doctor prostate ne ha me. Manti wonka da. Ena me ko yi free ho no. Me ko yi ba ye me ni oba hia nsuo emba biom. Me ko yi ba ye me nya akona ma me yiri biom. Me ko ye me process surgery ba ye doctor Adie peje mu emre adie nso ya di wuram yansesa mu there be enya woni last person first person eye case am ya am so de ben uda so ye obi said dog media kooko na me branch ne ha me me ya saa se bi mampen ho adura anye ne kooko ya mi am be me se bi ni nyina ade form atwea kom doctor me transient Mia me kabre bi atwe fan be ma pa doctor mi pa ne tenten ne kase ene nyina hwa ko ahwia saa menye dog me yira kana me kan so boa ma me ko try me girlfriend bi ansa me hia na ansa me ware me yire ono so abra adin so ate ni yira kan o afon me ni girlfriend so ate dog ansa yire boa na me girlfriend sa de girl bi oni try wi ansa na o hia na yire so ne ko try ho ahwe o sa abra wa di panye sa na ti Debbie afon tama pa no te pa na nya sa na ti na bomma esi mo mo no se mpa de ma ne ka no no kure wenye case am go say from mama case am ya ni go so ye ubi say dog me how ni me sha se me ni ma hia a che dog school time amafo nya amafo ma ya mo ton bus e ko ya abortion me ya kura na ntum me ngase me very careful entom media ko university awie media bomba ya still entom me kura de ma worry oba bontu worry oba de ben o bontu na so semeti me bi aka ne ho no eno so akwaya den otwe bi den dog me hu sane ensu ekitu bi sa no manum doctor me no bati mi hia ensu bi ama ne hu sane no de bi ana ne hu sane ensu ma ma onu ama doctor me free say ensu but ensu bia enfo ba na ase doctor me ka chire what 10 years say de me ya wo na chi ayase mi doctor my wife will say me hu nsu no a light man juro bi say you bi na me kan so boa idemia me share de go say be she no say kan be kaso ana ankaso androwom sanka bre bi atwa me pa kan say boa na kan be she so ine ma drodo so ne rainbow bi ni so bio bibia ni so bio doctor na me kan say bi am re say mi kwa na say bi friends on pe baby na on me do we akire man ko fa abaya 20 something years doc me dia aboso enfa papa nkofo wa hawo yes me hu nsuo na agene doctor say count nu sa doctor say emwa na hoodin enimu doctor say me hu nsuo say bi nya da betimi awo atu adwendwene bra doctor Muzu say bra menye ma bra enya hawa
first time ni and I mean yes sure say when I wo ba che na be last person if you say how ni be say aba into was how na pe wa kwa doctor mo je chi kwa me hwe ma doc mi be ma ebe kwa asama ado na mi da homachi ana mpegya ebo mi fa say bi ebre na so atomu saa me ne doctor esi ahomachi die emba ensare debi timkeja debi said yanke hu se ba ma ahimrachu wo se peja ni mu na ye yire nchen doctor mi si mi hu doc se me gida nguru mi hu pa de mpegya da yeso ba guru mi hu saa nunu mi saa sa de mpegya doctor epegya so se me dia se ma mama attention ko so bi je frame say ya na ago dog me ka last time menya match bia me boa me be oni no boom enu ana den ju e peche se aso de wo ye hwe nya ye bia mo wo ba ye ne dance ansori bia wo de fa so wonu wo de oba ye bia doctor me say betimi atena wasa busu mi sian na ma mitini krampo say mi ni oba enhia obi ana me hu me yiri pa na ade epegya obi ana dog me ma bontin krampo nye hu so obebi kura sebi obebi hu dwa aka na ade apegya type of a year was dog metimi atena wasa 6 months na ma mitini krampo mi ni oba rebe enhia dog na me kan say bia sebi bi ni kram hu afro me ana sem ni atena ache mi ko nya younger bi dog younger pau metimi anye dog metimi anye me pa cho de ohunu e chese wa hoden eswati so wa hoden swati de bibia Ghana fo nya agi atum ba ko pe hey doctor mo ja se ho eni ba bia se kuma sitafo club 600 ho ye pennies fitting shop ye the boat and nuts ye the bubu ye the bubu na de hu ana ma wo na ye miem na ye bi so eye na ye miem de to so akra twum kakra mame bon kakra mame na ye miem usi ye akwen na ya stop o bana se wo yira fena my 0247 77 67 43 0247 77 67 43 obi say doctor me your ba me nyentwa abra me fichi ko nye de na me nye no me ya muzu ke ma o de ni yam wo no ni yam bubom ni yam sanfo no ni yam ekeka no wo yam kuru ohia muzuke amuzuke heba bitters no no ya ye wala tu wala sana hwem ye ya no be hia muzupi doctor bo timi dwan was ye sa wo dware kran timi fa support ohia muzupi no mu enu ano no yensu ase bi yanyini a sasabro e ha yen SSB ani ohia muzupi no mu enu ano no doc me ya dwumaden kakra nti ya den pa me ho da ohia muzupi a wawie anuma wawie den tuntum ma wi no wanya malaria no no be hia muzu heba mesha amuzu heba mesha me malaria no ache me ho nti ma sa me ko no hwe biom ache nti ma me so nya me ju so nya yellow ohia muzu heba no mu enu ano no etu doctor me to ase twetwe me pressure was soro me sugar was soro eya me ni so biri me ohia muzu garlic enu ano amuzu garlic bitters kodani misty apidan ko mu tu bi senton bi Freddy Mens ena bese ko mo keyo ukodu fie heba omo asafo haye enfa na onim se ye tu nro makon anase dudum kotobi uduru ho ye na me kura me to amuzu pia na me to amuzu ke doctor kan se me ya de nkura me hia heba anase garlic na mana ofre na ode ginchire mu no eye 0247 77 67 43 0247 77 67 43 ya schedule from Monday to Monday from Monday to Monday munyima home ye hu don't say mo be say ya de enti Monday 24/7 Monday to Monday ye send ye door to door delivery doc me ya si masi mo kuro we so mo mai we so me pese don fa me dan no e de bebre ye ya pima na jo 12 o'clock door to door no ani se yo me no ka se kura no yiri kura wo no yiri hyedem wakọ baako yinu no che mo afre doc fe du bre me
Gawuta Ganama. Ede bebro. Chalu pray. The here say ofre emergency relief number no. Eye 0247 77 67 43. Be Matiasia. Be mengu. Dr. Musun yatene nkane se be Matiasia. Mbe mengu mesina ne. Wo bi ba ye wasema we de aya samfa de o. Me be ma ye ketekete se nkruma efifiri ba. Wa na mcho doctor number ma na me se kwa. Wo kwa ebe pem ne odi adanse. Wanya bula matali. Timi ye adwuma ma oba yudum zampa. Ojino yo jino gongongo. Enu ntibra. Dr. Musu na ye be show. Ani ade musie ye kwa. Na ofofra beto aso ba ayi nipa dodo akonya. Ba ko fon traso nche. Enu nti ye je me mesraw wo haw amane problem be na wo be ma wo yire na tete wo bro wo yire fa wachi ofa mema wo de be shaw wo ba etisi enua ba yidie Letitia die problem be na e wo so me so bomadia na friend producers I was 0246 82 4549 0246 82 4549 0553 67 2173 0553 672173 and 0246 903987 0246 903987. Me producers numbers me number is 0245 301462 0245 301462 and my personal number. My yenin komo bo fie na wo tie ye live. Yadama say ama mo atomic digital satellite to the 4 junction. Yada was Yama Muniti and Yad. Herbal doctors at Dawson, now so dear Nimonia Tina dear Procope, Dr. God bless. While draw or say a dear say a banner be drama or Nissa so Ghana, Obama Moyamre, Esha, Anna Awu, Asmayare, and answer stroke, why a Cassiado, any idea, a Tayade, and answer and Queen, and Naminarwa who do in our batinete, Sasabro, and Asa Kaka, Unaman Sansa, and Nasa low sperm count. Dr. God bless, Eba Sawi idea, Wakwampo Abo, hepatitis B, any cocoa, Dr. Sabra, what your double count that crop, one more pair, I won't put your Utuha, on your Caprabampo, Obama Bessia. Adabaqua Dr. Jahua dia pa, a crow, say diabetes crow, and now a crow beer for the Dr. Shea, and name the Juma Penty, Dudwana Bonamanesa, Obabra, O Mafa, Yadiako, one Tajik Casianso, Uber Dr. God bless our Asokwa, TV3 for Natuha, Frenon, our 0243 641860, 0243 641860. Dr. God bless, Udi and Wajuma Fatao. Akoma monsema yenti mi unuya. Ama brabo ya me pasa. Ama meni sota mi o. Refo ba me na me wieni o. Akoma monsema yenti mi unuya. Ama brabo ya me pasa. Ama meni sota mi o. Refo ba me na me wieni o. Galaxy Max. Hey, tight. About going down for about going to the natural conference, like I said. And that's when you bank with me. And until me, a Madrid said, Major Shaman of me, I'm in Fimpadia. Then coming in a board prayer. And some phone I can say, our really call repair. Saint in your friend, our Reno. Your friend, our Reno. Akuma masema yenti miuya. Ama brabo ya me basa. Ama me ni sota me o. Refo ba me na me yenyo. Akuma masema yenti miuya. Ama brabo ya me basa. Ama me ni sota me o. Refo ba me na me yenyo.
Siana, why? And can I be one for pa? That's all I want it. And I'm already maybe about Kofona Kwawaria. And Quebec, I watch it. If it's our Raymond Samoy, Akoma Monsem, Eya in Tassamway, Junior Menqua, no name what it. Again, O'Brien, Heavenly Father, thank you for yet another day. Thank you for loving kindness. Thank you for tender mercies. In the name of your Son Jesus, let embargoes be lifted. Let yokes be destroyed. Let the bands of wickedness be loose. Let the veil be destroyed. Let the harvest be released. Let the increase be released. By the power of Jesus' name, I declare new beginnings. I proclaim new beginnings. By the power of Jesus' name, I thank you that I will never be the same again. And what the devil meant for evil is turning for my good. Is turning for my good. The tables are turning in my favor. The tables are turning in my favor. The tables are turning in my favor. By the power of Jesus' name. Ahmed Boachini 2020 Ghana most strongest man Ebekumasia Quantum Drive enemy our brother 20 best Atenase our Akoma FM 87.9. Victor Ampofunier Van Dam of KNUST na Ghana strongest. Me ba Kumasi dia na me pese metie drive time bia Tony Best on Akoma FM 87.9. Quantum Drive. Bra what's up, my people? It's your boy Kim Promise, and I'm right here on Akoma FM with my brother Tony Best. We're chilling on the Quantum Pond Drive. What I say? Brother, me see and over Vienna. Washisha na muna no to pressure. On my pass, also much train yesterday. Shoe bring a little club, big it a sweater. Hey, I bet you know this your boy T Flow, and I'm chilling with my man Tony Best on Akoma 87.9 FM. Quantum Pond Drive. Don't touch it. I read ya. Odo, me no ne see so.